to Antoma, Sasese Otio, Nana Krobea, I'm more fire, Kajagum, na yetio. Pramoto Amadi say Mamunina Hama Mwakwaba Otec 1029Fm Kasafidie Suni Ebrason say Ewie Sama Yabo Boano Yatu di Asem Beba Dabi Kase Bo Yedeba Ebesumu Ewie Samna Yedenam Yateche ne bede Yebesanim ni akenkan ade amamu na tifin sama betie ebi ene say Yebesa say de Fra Asante Mantem make say de Posi pene wa Asante Mantem watu na mon afa me yahodo abonefo sam ekwoso na nsebia wode atu dwa no yebobo akire bi ade amamu Sansu yabeko ebunu mantem mu awro sam ofiri oba ne sa koda mobon se wanya mfirinhya be tunan ene ekodwanso namso iso no ede no eko ye friwa ye de ni betem ewo eye mfimfin mantem awosem afiri oba etem se krachi bia wanya mfinhya no aduana de kura wakoto asemame bia wanya mfinhya no aduonum atonomona yabeko takwa hwayem na ehonso na mosofo adijuma ene wo mo fa kwati kwan so tu efoma kutie no wa chi nipa miensa ensam no dos na kakra bi ne yapone ho de amamu na wiei ye de ba beso maboafa wo mo boye pian ama ensam ni nyina da ye de etechemagu ho asawu e de ama wo Youth Opportunity and Transformation in Africa eto nsa force na ewa wie school senior high school bi na wuti fie na anya dwuma nyanko ade wasebra wode wo be fantiti yembre no na atwemako nsia pe wabebne hospitality sector nim ama wonso wabeye adwuma se ye hotel na tabia pesa ye adwuma no akonya no ewo ho pa etifra homan na ni panifo mo ho nkoma wie ya eye 0501 499 424 na perfect series books enwoma papa wodwa so awofo ne ahwefo mo weye kanfo de amamo se muko dwa so mumisa perfect series books wenwoma no bi wate GS na kato boss asanse se eye wo mo English language history of Ghana RMU computing creative art science maths ni nada class abani jana ya fa honwoma ne nkrata ni nyina de abadwa so mo photo to fiwa de numeracy language and literacy creative arts computing coloring any preschool books ni nada perfect series books de ne mpanifo agya to mu JTS for books ni nada ye de bia ba ye se wudru ho a wo de kase me ba no JTS me penwoma ba bo akwada na ma bi sin so atwere no edu ho a ebe ne fofofofofofo empanifo ba je pe na adadwo ni nyina kama e de ama why na de nwoma eto nchan ye school run no was at mock exams terminal exams and midterm exams but my dear we check ko kuma se putu oja wo be say one cancel na so my first stop afa boru mo memu ba bia wato nwoma papa no bisa perfect series but nwoma no be won sabeka wa homa de djuma na 0243 299938 and 0540 755 465 Eljon for shim coating sin so frefre was so tan be fe tan no we si no opeso bia huru say yes when e pie na so nim ne akro dia e de paint papa no dia ba wode e ba wo was paint abro your original de fit take mamu aba wo mamu papa no bia enye de ya pena ya frati fruity no bia we papa e do dia ba son x e ho no de ye paint ya ye fia na de ntoma gwa busum na da pepa na akro dom prestige ni graphic to ni pe no white no fight nyina e shim coating sese ye be mo bina as abda say we paint akra no na ba packages awrote ma wo wo so ani gi painting ho e betimi atetew ama akonkan atinga junction wo ne eye la petite chemist no editi anu hwe number na 0200 922202 0200 922202 na wone empanifo wo ehwim coatings atokese vitamin so ya nonom de mapa vitamin ene abusuanche nom we bo na we bo efrinsha ba duonu ni yemu a yenom de achi de fridge de Philippa ntu so to a fa fridge na ne de kama kafe bia nim ye wo tete kwashi koko de no friend vitamin choco no na fe ye abofukwa yem kwadu no eno ne friend vitamin banana strawberry nsu di akotresa unya bia ene ahoden de jam ene ehwede agum chapo champagne calcium omega 3 6 9 ni nyina wo mu a eboa wo wuraga wo hokora beja bia to supermarket sa wo mu ahodro no na chese o ye vitamin kesem nko a Weni nyumeku ahodo a wamo boye pieme nsam no awie yetumi abekenkan ede amawo samufo yafa John entry boss yakolabo enyanum ya mienu anawie yatena se nsam no yede beso medin enoba afia aboajewa mene azunaba ohene kwabena boaten afi ensam no ni chechemu enie Asem Beba Dabi
Samna ba ya sa said ya near the mufiti asante manta mahin krokumase. Na be pemu asante memo panipa won na da post adwuma na no DCOP osai akoto Arthur. Meka said there wabo approve asante manta mu mia ya hodo bia. Osu se bonefo sam kwaso wo hopa. Na madbone echemu se amane bo wode na ni chemu awo kronom ene ne mpatamu. Na no ana DCOP osai akoto Arthur ne ka se no wode eto dwa se we ya na ma wo tu ene wo manfo wo kron ne mpatamu ne mia hodo bia. Krono ne bonefo sam kwaso ne mpanifo bia ka bia wom ene wonne wom nimde o nyina timigidi se si ya to adwene bua sa nipa bonfo ma be frɛ nipa mu wo tete adasa ne nyina da no wo betimi atu won bo so sakura edefi yemu na timi aboa ama asomdwe mapa ede him ewo asante mantamu na opani kasa no wato aso bio se wo basre pa se bibi ni kwaso wo mpatamu bonefo sam bi kwaso sa ye krono sa ye wudo bi kwaso anase wo bi te hɔ na hwa kotaje krachi se bi predo asa ne ni tiri hui ene na beti ne yobia ne ni dibility aye na akoe wo bon suspect se bonefo sam de wo be ya de pa bomodin asa obe yi aposifo asotire wo se ko basa ebeboa ama bone bi ekwoso na otia aposifo ena so sa oh bibie ni aposifo so betimi ya basa hare so aye omo hwehwemu ama sa nipa bonfo ne nyina abanka betimi aguonsa ama emra no ene wo mo adi DCOP osai akoto Arthur police you so la ju sika on control ma police as all control police they do one among it proper no na ye build evidence it is so be more that is evidence no one more what do we put last in Bibia now the worker who was dance deal as a some by no police and there police to me to one among it mess so much we can encourage members this was here more police and you're working you get to one among more than fair as you know no mo fanche ya ne mu sadan na hosa tinetenti tia wa mu nyina ne sesa wote baabi na sa hu se bonefo sama na sa obi di sabe predua sa nyamna sam a bomodin asa obeba posifo amane asante manta mu posi pani DCOP osai akoto Arthur na yentro so ndia yenko eye bro mantam no mu na bro mantam mu eye dumdwadwuma ko no sabre watutu na mon a abro se mi na esi ne nam so amwatu na mon akoda mo bon se kra wanya mfinshan be tudan ya ne dini Matthew Mahama sabre wonka chas fon bia ne se ya fiapre college junction hodwo nso bia da osunwan ring road hono a bro mantam no hono a esi so bi da ho enkoda no ne we fra no we afra no enkoda bia wo mu dwatem da kra da bone emenam so ma Matthew Mahama sabre wato nsie edo na dumdwadwuma ko no wo mu chese wo mu ne tutu na mon a etumi etu anamon ete se nam so a wo mo etumi eyi emo no sanse ekosa na hwehwehwehwehwehwe ye Matthew Mahama na kuru ye peneche kwan ihu no afi anamontu a wo so mutuo no munimdia no musu ahunu na worom yo ya wo mutumi eyi no nti wone na yonkofo edom kodwade insodumu sisi a ye ka se de wo kyese waja mu no ediama Ghana Police Service no mo nso ehye wo mo nso agye mu no ediama mukurabia ya ebeboa manhwemu ye sefa tapia no watumi agrodwa mu panipa wo ko bromante mo ye kasama fodema jumja jumaku no eye 801 eye kwame adoma kwantwi wono no ne kwame gye ni boate kokoto kwame eno mo bon komo na kokoto bisa no chesan sese dia robo na aba nti wo ka kire busuafo se mo nda kana mo nhyeden na wo se ya tesa koda mo bon se edu na apemfie du na apɛ no anya ade bechi okodwade nso mu aba wono na fofo entumi ahunu biom nemom wono de wo ka kire adodo nyina temfo se anya hwe enkoda no wo mo entretremu so tremu akohenhen wo kodina gro ni ade na afi sunsu adwade no so wo mo etu ehun efo na wo mo se bibibia so kura no wo mo so ayekrado se ade bia no behwa so ano na tumi aboyen anapa ekobo nonkono na yenya call ne se abremu abia to nsium ukuada no be no miensa ho be nemom omo ye de ombetimi bia wo antimi na ye se ade kye ya wada na fayafo komu a na nanom so be ye amamre ne asedia ema ho kwame etimi esi ensuonum ekohwehwe ye nyame nchaade ehu abemu ano eyi ne baya enko kozo a doctors nso esi ni pima ye se no kre abemu ana ye nyame dia nti muti bibisa enokre
yɛne na wɔfodi nkɔmmɔ no deɛ na ahwɛ na bosuo ne sɛdeɛ wɔsitie no a ɛsɛ bɛyɛ edunan ɛno ana atwitwe yɛn nyinaa yɛaso na mmom deɛ teɛ ne sɛ fayafoɔ yɛn yɛkɔnom nkwan na mmom yɛankɔhwɛ nkwan mu nti yɛn deɛ asuo kwan so abena a abɛmmoa no ɛkɔtɔɔ mu no abusua frɛ sɛ yɛmɛboa na ɔnhwehwɛ nyi no yɛyi ne ma awie a yɛgya ma polisifoɔ me ne woka sɛ yɛde ma polisifoɔ a ɔmbɛhwɛ mu afiri hɔ na mmom yɛnyare nteɛ sɛ nadeɛ bɛkye a wada no ɔmo kɔ sɛ ɔmo kɔtotɔ nsuo mu sɛ ɔmo kɔyi nsuo mu nam ɛno deɛ apolisifoɔ wie ɔmo hwehwɛ mu a na yɛtwetwe aso ne sɛ nsuo yi wohwɛ a sɛdeɛ nneɛ si ayɛ ɔdasani bɛtumi akɔtotɔ mu wɔ nkwadaa ba so ɛde nti yɛbia saa ɛkwan no bi so ɛna ɔde kɔɛ a mmom wɔntumi ama yi dibia apolisifoɔ gu so yɛ nhwehwɛmu ɔmo wie na ka wonya wɔn a na ɔmbɛtumi akyerɛ ɔmo paa yie tue mu paa ahwɛ ɛhwɛfoɔ kwame ne bɔ nkɔmmɔ no kwame adomako ne kwame kɔkɔtɔ pani yɛ edio wan kwame adomako ntwi yɛ akɔ bono mantemu a dum jadwumakuo no dum akɔtene sɛ kasa mafo afei yɛnkɔ mfimfin mantemu gomu apɔsen awosɛm eforo ba ekyɛm sɛ owura bia wanya mfinsia no aduanan ɛde korɔ amanbɔ no ɛkyerɛ sɛ wakɔto asɛ maame bia wanya mfinsia no aduonum 50 years ɛdeɛ nsa kan yɛ ɛyɛ habiba wakɔto asɛ ne so makikiri ekɔ wi aseɛ wagye maame ne nkwa ɛde afiri ne nsam na amanbɔ no ɛkyerɛ sɛ nanka owura yi a besi ne yɛnyanya ne din nanka wɔkɔ akɔpɛ habiba nanka sabi mpraduasa wate ne kwahem wato ne mu na maame no ampena wane ne preso anei yehu de yehu na eye yamane boni Jacob Kubi wono ana wosem beto dwa wade akira emu nkyeremu nyina da wade amaye enru ada da menya ne ntie se maame bi ani yefa na abiba a oton no ye eye ne ntwi enufu ibi wo eye gumu apoten eni domrase na eye enru ano eno ye na ade se odineni e kire gumu apoten na wakɔpɛ ɛyɛ ne ntwi no fu nso bi na ɔmo de akɔkoro mu akɔtɔn na ɔno ankasa maame ne de ɔte ɛyɛ fifi blood ɛne ɛyɛ dɔmnase onyo market ɛna ɛbɔ nhyɛyɛ ɔne ne na ɛyɛ opposite nso ɔnam kɔ so a ɔkɔ a ɔkɔpɛ ɛyɛ ne ntwi no fu bi ɛna ohun sɛ ɛyɛ maame yɛ wɔwi ohun sɛ obi edi n'ekyi a ɔkɔ na nipa ne ɛɛba ogyina hɔ na nipa ne nso egyina hɔ nti ebo ne ho paa yie ɛna ɔfrɛ ne ba Mohammed ɛna ɔkakyɛ Mohammed ne sɛ mena nkɔsɔ mekɔkɔpɛ ɛyɛ ne dwoni fo no nanso baabi a menam no baabi a na papa bi di m'akyi na sɛ mekɔ a na ɔdi m'akyi megyina a na wɔagyina nti mesrɛ wo wo ne ɔmmranteɛ no mommra na mombɛboa me mame yi ba mame no ne ba ɛyɛ Mohammed ɔyɛ obi a ɔtwi okada nti ɔfrɛ ɛyɛ okadafoɔ a ɔmowɔ ɛyɛ pɔten ɛne dɔmmrase sɛ na ne mame aka na ɔnam ɔkwan wɔ esu nti no ɔmo bɛboa ɔmo mmoa no na ebi mfa ɛyɛ dɔmmrase na ebi mu nso fa pɔte hɔ ɔmo na ɔmo nhyia mu wɔ baabi a ne maame ɛka sɛ ogyina no abere ɔkutsɔ ne ɔkate kɔɔ ne dada fofoɔ ne kate kɔɔ na ɛna ne maame san frɛ bio sɛ na wadu hefa baabi a menam no akwa no ɔbɛn me pa o gidigidi Mohammed se wanti bibia biom deɛ ɔbɛsi ade sɛ gyemi mu ɛsɛ ma ɔmo de mbika sɛnkyɛ paa ɛkɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ baabi a na ne maame no ɛwɔ no na ansa na ɔmo bɛdu hɔ no ɔmo hyia aberanteɛ bi a ne mfie ne bɛyɛ sɛ ɛyɛ 45 to 46 years na ɔmo hyia no na ɛyɛ ɔbaa mpɔboa baako ɛhyɛ ne bɔtɔm na ne moma so apae ne kɔ ho egyiti sɛdeɛ ɔne obi akontɔkwa no na deɛ odi ka ohun ɛyɛ saa aberanteɛ no ɛnyɛ ɛyɛ Mami Abiba ne ba Mohammed ne mmom dada fofoɔ no ɔfrɛ ɔmo sɛ ɔmo mbra na ɔmo bɛboa no na ɔmo kɔhwehwɛ ne maame no ɛne ɛmo mmienu na ehyia ɛyɛ nsa aberanteɛ na ɔmo hyia no kita sika kotokuro do a yɛahyia no paa yie na ɔmo bisa ne sɛ wɔahyia maame bi ɛwɔ kwan no nso wɔ ma ɔsi beebi ohun maame bi ɔsi ae na adan na ohun mogya na ɔsi o ɛnyɛ bibi ɔkɔ efuom adwuma na ama na ayɛ saa na dewe a boy se suchire mu a dewe a branch ni kita se kan no mo so mu kita bibia so mo yɛ sɛ mo no prepe so a ɔde se kan betwa mo eto mo de mo to aso ɛkɔɛ ɔmo kɔ mo nim gaka no mo kɔ to sɛ Mame Abiba yekunu ɛda hɔ mo hwɛ ɛkɔ a mfa so de kunu sɛ ɛdɛ sɛ nipa ne pre yɛ paa ɛwɔ bibia na maame no akre ne mfa no
And after I am Mohammed the baby baby everybody do one and another for the catch on say yeah but the share branch be out in the after a domesty only market or baby get to know a one it's a pair almost no branch no home one after finding up almost because the almost could do home a branch almost to say or no the kuma or no or share a get to know a only market or more and almost you need pay almost branch no it's Mohammed did not say, and Papa, what every branch in a Papa, and my mid fees, and they call a room was a copper a trade for no, and they are one away to my minute wound, a branch in each room, and no, and a bed and here. It says a most of one who does need to know, almost to me, a branch, and if you get to what the people, almost run the pie. Omo eye gomnate any party e ka bom na the we na pressure no eso no omo fra omo nuani mo omo ka so a no mo de mu emika be pie mu e wo eye get to home a beni wo ka say abante apolice for afa no e ko eye ayaresabia na fe omo toa eye insanum nhwehwemu e wo ho abusuafo yamani boni Jacob Kubi na motesa wotonkra e de free mfimfi mantem no for na yentro so yemfimfi mantem we na yembo penhwam na yenko atoye mantam no mu sabre National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat ya twa mutia wa fra mo se Dimos won mo tutu na mo papa bobra takwa nsayem ne nkwado ho no de keep 3 point wom kwa brechu wa bobra mu se ya tete se nkofo ya wom ayi gadamse do wom obegu ase chapo champagne Elfampa wom bobra mu a net se ne wom kan koye no wom sensuo no wom ani age a wom sensuo na wom hye takwa suayo mu no ene saa ensuo bi eda ho sutade friend se yon oyon no wom akwa se no munyante se wom bu no magum saa se sensuo no mo se no ana wom yam no ma de frafra bugum ama ase yenti ne mu ana be san kobra na kobra nso hunamane yo na wom achichia aguankobia nso ani ase na ne obehwe no na ye bibia wo ho na Cape 3 point nso ewo Ahanta West honso sata wom chese operations no wom chemu mienu ba ko fa atakwansu ayi ho no ankobra side ho no na wom fa ho Cape 3 point na bi nso wura ayi ho no e fro say ba ko na chese wom wura saa na wom kokoye ti Ahanta enitakwansu ayim enom do operations no toto afamo pa na wom chese wom wura ho no de ene hands up na nipa ba duonu obia otilon yehwe ne nipa ba miensa na akachiri ya wo mo yire wo mo panchi achiri wo mo asabre de eya aproposo mo chese obi ko se wo ko pe bibia bedi na so se wo ko se wo manya japade na nipa miensa bisonfo ye chiri wo mo no eye Joseph Mensa wanya mfinhia no aduonu mienu Abdullahi Dauda wono so anya aduonu enson Kabre eye Daniel wono so anya mfinhia no aduonu enson tu di hye ka ho de ne wo konsensema mu ye mfa American kwaje no bisonfo na task force yi wo hye se wo sa so genuoma esisi wo no ma horo no a chamfa bensia mahins no womo agi na fe water pumping machines no eno be nwotwe na ogi ye afi hose water hose ya de se pipe no ano na ye de burubura na ye de buso na ha eno so womo gi be ahoro no ano so womo agi ye na fe machine structures ahoro a womo ayo nyina ni nyina wakagu ye nya asem keto akora entesi ai womo ekase de womo chese ya genioma womo gusu burubura ni pipo mu de wo so yubi obe e de atoso abusuafo nsam no asi samufo ya John entry boss ya kona bedi ekire na na apia kokoto papilo wamo na etena se ajasam boabu nsam na no papilo na bedina fide na echi ne jataba pia bibia to mo bobo voice no ede ema ye Facebook no so de kwajomo enini nuanom wamo na de etu mu a wonso wunya ye ehwe ye ne awie nsam no ye de ebasom ye midin yo brother yima direct ho ana odi etu mu Facebook no so awie direct on ne gine mu den ane ye ne nsam no ye de basom ye midin enoba afia abuajewa mene asonaba ohene kwabra boatin yeso de no option for na me wo awode die bu nchia ba ko biribi wa ma me yimfiro na fe son of the lion ne boss jata ne ba wormo fan kai ni nyina entroso ne mfa emayen awode die mu nchia yi free obatanku womu na sister Ida happy birthday to
sister Aida won de bibi no so oba fe ene obatan kufu a wo mo ewo UK abrochimam no wo mo wo kana ha ene wo mo ehwe se nyankrompon nye wakoma so de nyinada emfama wo bonsam wontom fom da bia ne di nkunim enti ye rehema wo se nyankrompon enka ho abribia afa ebio mia meka chiri ye ka chiri kura eno no medofo pa Andrew so usu bempa Kobi happy birthday to you Andrews Owusu Bempa ebusuani nyina se yedo papa what yakoda pa na fe da nyankrompon fa ne santo so na beye nhira soronko wadwene mu mie wo school wo ginyame preparatory school wo esoja nti Kobi happy birthday to you. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Unia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus mixture, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support immune system, no. Not Plus Smokes, no so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a paye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria, and Asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo, and Quada in Field in Camp. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Abua wa mo se what to make kan kama. Wa kabrofo. Na kwete bo brade. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tre wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. Every basic 1, equals basic 6. English every basic 1 equals junior high school ne ba ne combine so a o woni nyina bi English nom and maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS and naka enso am approval enti obata bia nkoto bi mane ba and na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de wo table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko putuaja station hwa enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixture to malaria and asekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear Grady Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo. And Quada in Field in Nunca. Our pharmacist in her bar shop at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer. A mapobudra mapa. MDRG Jordan Kratwayatu. Me dog for pa. Me pa ocho by Grace Hospital e won sem kakra bi bisawo da bay pa na wo pa ebrese ena de menyare o na so me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ko de se de tie me me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ntem ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e lab facility
a yɛde ahwehwɛmu ahodoɔ pii yɛhwɛ w'anim sɛ ɔbɛba bɛyɛ hwehwɛmu sɛ bɛyɛ a wobɛhunu w'apɔmuden gyina berɛ wo ne yɛn kasa wɔ 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Bochie Mo Manuaya, Bigo Nami Philly, Cola cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel it vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Tsunami chen mami bon komobi min komo nyinani de Adobo sumine dru hobie mo eya pomodin pa ni odo edi ni odo se wonni apomodin pa wenti ena Otec FM any by Grace Medical Center aka won ho abom edi hihye gu akwemu yede be hwe ya apomodin. It's the second edition of Good Health and Love. Ye po apomodin panti yatete niyomo no say who a 50% discount by Grace Medical Center say brabahwe wani wo se eye scaling polishing and I was so how bia afi ye be hwe se de yesa ene ye brebo ahoode sifatie moje mo hwehwemu ahodo cholesterol dodo a ewo nipadua ne mu ene ne ye ha wo nipadua ne mu bia esani say by Grace die Ghana bina giatu eno nti hye de fiada February bosmi de toso du miensa e wo Otec fie he ya empayefo say the ofruria pa ene piano ne sa hunti abofo maso yasene ebene Danny's Creation, your one-stop destination for high custom printing. Petrus Cake Papa Fee, Samaritan Villa, Ahom Jibia Obenya Wasum Jemapa, Dapalon Medicinals, Indu Papa Fee. Ujima Travel and Consult wa Quantum Aconfor. Juices Drop Juice, Fresh Juice Papa, Best Brain Publications, Tomorrow's Education Today. Kayo, February 13th, Otec Fudiemaya. Good Health and Love. Apomodin pa any odo. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Akokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Asem Beba Dabi. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Akokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Asiankam. You say human ubiani ni human dosu. Nanso, the audience nipa eno na wede, ohweso, edidigi. Otec nyamema onyuma no enkoso okanya upie man enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden ne omo dia ene se ame no kasa no kai
enkwana odi ama me odi afem ye oso odi a sene ya me tinya tiato obrani hu hwibi pata ya kede na adi ache na adi afem ye me bi nso wo mo so na asemo edini wo mo kwani mukura na eyi tuo ma asekan emu no tuturo nso omo paaba omo da so busua ye waduma na papa we edi ne chense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo nyinkire ne duma ni ntumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika e futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu eni mase ne sa no mo tie o mo ka se duma no mo ye no mbra wo mu hu obi eni mase ne mo ye yo kakaye ne ya no mo papa nka wo mo hu fi sa bre do hwiri kopum bra odu obi a bekọ no odin baba betena se se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no enso wo manya kokudu emfanya kopum bra wa obepi woni mo nyamo adum ni amen amen Asem Beba Dabi aja nyame nhyira amen me da obodi ase ona boy asida tosumie no akoma mu mpanyifo ne wa bejafo de tosumie nsa Asem Beba Dabi se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkyira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankyira se obawe na ye odia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se odi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hweye se obi kwa awale a o misa nyakopon se wo ni nyakopon na se busum na wosumu a se ukọ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyira o se oba na awukọ kwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kira na kwa ne se onko hwehwe ayere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon e kire no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ni tina ile jatabiribo jatabiribo ile jatabiribo jatabiribo ile jatabiribo jatabiribo Asem Beba Dabi Oduma nkuma nyame ayeye enka udi kronkron no awia yi oduma nkuma nyame enase enkamfo ne ntontom ene yede ma udi kronkron no adofo ne adehia mutie yen enawia yi yemma yenho aha yemma yenho akwaba na yemma yenho ye hyiehia aha ye Otec 102.9 FM sunie enawie yasen hia bio ebre na wie du ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ba besom na dwumadie da biara da wa afidie yi so no sie hia asem krope ne yeka yese ye de suade ebre kro na mu ne ye de kire yen ho nso ade no nti na wie ya ye hia yi no kre momma yense yen ho se ye ba be suade ebre kro na mu ne ye be kire yen ho nso ade ewa afidikasie yi so na dwumadi a ye die ye live ewa yen social media handles ne so se wo ba Facebook ana YouTube na wo hwehwe Otec 102.9 FM Otec 102.9 FM a dwumadi ni stream live na wada meburu se o join a eya hye ma wunuanom enya adesua ne adekire dwumadi e bintie ebrekro na nwonum wonum nya bi nso hwe emfamfiri onso timeline afei eya hye fama wunuanom enso nya bi hwe kire se ye nyina ye ka bom na ye sua de a kire ye ho nso ade na dwumadie yi kai na hye ninsuo se wutie yen na wo hwe ye obehye na afei wo de comment nso atum wo comment section ho ye beje na ya kan no kama wa fidikasie so am obi anso atebi medi de Krobea nana Yaw Asante enei oji amanie enei apesemakana nanie enei Krobea jata mesani wa hia bio ewa fidikasie so enema bedwafo nso wa ha
wɔnom nso ayɛ yiredi ayɛ krado ya ye nyinaa yɛ hyia se yɛ ba besom ɔba de akyia me awiai akwaba ya agya akra umpom te sɛ nyame adom ho yɛ pa na nso so adom no a de nyankopɔn ase ɔde nenso adom yɛn sa nenso ɛyɛ da foforɔ sɛ yɛ hyia se ya da ne da no yɛ se yɛ adesua yɛ adekyerɛ yeah enti ɛna saa ne yɛ ba bɛyɛ no ɛgya kwa me wɔ hɔ na me wɔ hɔ pa wo mponi mu adom na nyame na ɛda no sure ɛnɛ yɛ hyia bio wa anan nyame a wonim deɛ ɔbɛda no enti ɛna yɛ nyinaa yɛbɛda nyame na yada nyame ase sɛ wakurikura yɛn ɛnso ɛde abɛduru saa mpɛmpɛnso yi kyerɛ sɛ ɛnyɛ easy enipa da sani adeɛ bɛsa ɛbrɛ bɛduru ɔbɛkɔ akɔda na wodaayɛ no ɔnayɛ mu no wodaayɛ te sɛ owufoɔ nanso nkakra mpofiri mu a wowɔ hɔ a wobɛtumi ahu a ne sɛ preko pɛ w'ani ate na wasɔre te sɛ ɔteasefoɔ enti wadwumtoni bi kan wɔ ne dwumtuo mu ɔse ɛyɛ awurade nyankopɔn bi na abɔ yɛn ho ban ama adepa kye yɛn enti sɛ adepa ne kye yɛn a ɛyɛ ɔno a ne yɛbɛda no ɔno a ne yɛbɛsrɛ no sɛ wɔn tɔnkɔ so anso nkurikura yɛn arɔfoɔ ne adehyeɛ awia yi mene ma bedwafoɔ ɛna wate yɛn ka no na ɛnɛ da gyataba ɛnso ɛwɔ ha engine room ɔno na ahyehyɛ dwumadie nyinaa ama yɛn nyinaa yɛn nso yɛte ha yɛde asɛm bɛba dabi dwumadie no ɛba abɛsom awia yɛn nuanom a mo wɔ Love Radio ne so mo monitor show no all the way from Spain nyankopɔn hyira mo paa no ɔnyɛ mo kɛse wontutu mu ana mo nsi yie na ɔmmoa mo kyerɛ sɛ daa ne daa mo nso mo ka yɛn ho bi na yɛn nyinaa yɛhyia na yɛaba abɛsom ama ayɛ fɛ ɛnɛ mo a mo United Kingdom ne nso mu na mo nso mo monitor show no nyinaa no nyankopɔn nyɛ mo kɛse ɛnɛ GN radiofoɔ yɛkyeakyea mo da mo ase eburu kyerɛ sɛ mo wɔ UK man mu mo nso mo fa yɛn ma anuanom ɛwɔ hɔ ɛnso enya bitie enya bi nso ɛhwɛ saa brɛ korɔ na amuo no Patmak radio ɛnso ɛwɔ hɔ Abawa radio ɔno nso wɔ UK hɔ a Amansan na FM ɛnso ɛwɔ hɔ saa nso ɛna Brainy radio ɛna wie wɔnom nso abɔ ade mu abiebie mpa a ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnso ɛwɔ hɔ ɛbrɛ korɔ na amuo no Sahara radio foɔ ya mo nso mo monitor show no ɛna wie yi ɛwɔ mo nso mo ntenten fidie ne so no nyankopɔn ɛnyɛ mo kɛse Kings radio ɛne ne TV ɛno deɛ Paris France abuchman ne mu ɛna ɛwɔ Dachi Hima radio wɔ Denmark Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛna Sky FM ɛnso wɔ Columbus Ohio United States of America bruchman ne mu awie wɔn mu nyinaa nso abɔ ade mu abiebiem dwumadie no ɛtwagu ɛnso ɛwɔ hɔ na ɛna wie yi adɔfoɔ ne adehyia yɛhyia yi ɛyɛ som ɛne yɛba abɛsom yɛde nkia mmate aseɛ sɛ daa ne daa si ehyia wɔ afidie yi so a ɛyɛ adesua na ɛsan so ɛyɛ adekyerɛ na ɛna wie yi saa deɛ wei sɛ onipa dasani ɔhyɛ ne nso ɛwɔ abrabɔ a yɛbɔ yi mu a ɛboa wo ɛboa paa adeɛ wei nie sɛ wote aseɛ yi woyɛ adwuma bi na adwuma no a woyɛ no waa wohunu wo ho sɛ wabrɛ ɛwɔ adwuma no a woyɛ ne mu a deɛ woyɛ ne sɛ wotena wo ho ase na wogye wahome sɛbesɛbe deɛ woyɛ no sɛ bɛma wo nsa akɔ wano a yɛnya yɛ kyerɛ sɛ deɛ woyɛ no nipa a woyɛ n'adwuma no ɔno na ɛba bɛhunu wawie na watua wo ka good enti deɛ woyɛ no na bɛboa wo ama wo nsa akɔ wano a yɛnya yɛ bra yabrɛ na mmom yɛgye yahome saa deɛ wei enipa bebree ɛnhunu saa deɛ wei nti wawu ebi ɛdam ebi ɛnya yade kɛseɛ ebi nan ɛhwehwɛ soro aboa kyekyedeɛ ɔne ne nanaa ɛne wɔnom nam ɛne wɔnom akɔto so sɛ ɔtwe wɔgyina nsutinti bi ano bridge nsamsoɔ kɛseɛ bi o
ɛna aboa yi ogina no no okurankuraduro ɔtwe o okurankuraduro ɛna bridge a wogina so no emu dɔ uto nsuo yi mu a enya de sɛ obɛba bio na ogina hɔ nasɛm a aboa twe no ɔka ne sɛ mabrɛ afei deɛ abrabɔ yi a meboi mabrɛ menkoa mebɛyɛ de wɔ wiase ɛna ɔbra no etwa mimpresei ensem we ya no ɔtwe gina bridge ne so ɛna wɔkeka wo afe kura de besi kura nsi mintumi ntoa so bio enti wɔyɛ n'adwene sɛ wɔde nkuraduro no bɛfrɛ nsuo na wanom na nkowia wagya ne ho akɔto nsuo no mu pɛ ɛna na kyekyedeɛ ne na ne duro hɔ ɛna wɔse hɛ aboa wɔtwe deɛ na wo gyina ha wo pɛ sɛ wo yei wɔsena na kyekyedeɛ wonim sɛ me wiase a me baayɛ ɔtwe agyanka meni agya meni na me maame awu me papa wu enti me namwei ɛyɛ me nkoa me nkonkonko na nanei abrabɔ no me de baha na wai me de tare ha na wai me yamadwen sɛ me kɔmanimu a na pem me atɔ machi nso kora deɛ ne ebobo enti nana me hu sɛ baabi a maduro no mapem mentumi nto abrabɔ ne so bio enti me gye me nkwa afiri me nsam akyekyedeɛ hwɛ ɔtwe din asɛm wo apie firi na na akyekyedeɛ no ba yɛ ne sɛ abrabɔ ɛyɛ ɔko sɛ wo ko na woni nkunimu a yenyae ko no sɛ wo ko na wo bra ye wo baabi a okokotena na wo gye wa home enti abo atwe adwuma atwere di ampon bo wo ba asase so sɛ bra bɛyɛ no wonwie fa ne sɛ wo ba apaadie a wo ba yɛ no adwuma a wo twere di ampon de hyɛ wo nsa no adan na wonya nwie yɛ na wonwie yɛ no wogiri sɛ twere di ampon ba no oba behwe ni nwuma a wo de hyɛ wo nsa no a obetua wo so ka na ɔse na mabrɛ ɔse yɛ no ɛyɛ adwuma ɛna wo yɛ sɛ wo yɛ adwuma na wo bra wo tena wo ho ase na wo gye wa home na emum yɛ nkasɛ mabrɛnti mi gyaye adwuma ne yɛ sɛ mi wo Otec ha mi wo Otec ha yi ɛnɛ meti ha mabrɛ paa o nanso ɛyɛ masɛdeɛ sɛ awie me ba bɛsom ɛnso mabrɛ me ba yɛ no metena ase me gye ma home kakra ansa na me ba betena fidie yi so me toa so me nkasɛ mabrɛnti adwuma ɛsɛ sɛ me yɛ no me ma me yɛ enti onipa da sɛdi abrabɔ ne deɛ ane etwa wo mpre kwabena ne yi te sɛ deɛ abo atwe gyina hɔ yi ɛnɛ yɛ kan obi adwene mu ayɛ ne krukra obi adwene mu enkoyie enti wayɛ na adwene sɛ me kora deɛ me ba wiase bɛyɛ the moment a saa kasa ne bepie afiri nipa no aba na kyɛ sɛ deɛ akɔso wɔ adwene ne mu no ɛyɛ finalize sɛ ɔnye ne nkwa mfiri ne nsam nanso tie okuani sɛ wɔyɛ adwuma a ɔtena ne ho ase home onyaye adwuma yɛ onipa da sani woyɛ kuani wɔ asase yi so ɛnneɔma akokɔ so a ɛsɛ sɛ bu abam ɛma wo gyae abrabɔ no sɛ wo nto abrabɔ no so bio no onue wa kaakae wɔ wotrim tena wo ho ase gye wo ho ahome kakra na fa yɛ reflections kaaka wo ho hunu baabi a wotɔ sini baabi a wo kyea yɛ no na san gye wa home na sɔre na san brɛ bio na wo ba bio wu a wo bɛyɛ de kyɛn saa enko ho enye ho nkwa nya wo na ama ho nkwa na emum tena wo ho ase gye wo ho home sɛne na akyekyedeɛ ka saa sɛmi kyerɛ wɔtwe ɛnɛi wɔtwe anku ne ho na wɔkɔtena ne ho ase gye ne ho ahome ka nani na wɔkɔkwa yɛ mu a wɔyɛ sikani kɛseɛ ɛdane sɛ boa dabi ebeyeye ɛna wie Krobea masɛm a me wɔ ma wɛni ɛgya kwa me o bobra na wo bra don't quit but rather sit yourself down rest aya na waji wa home ɛwie yɛhyia na me da se ma yɛnkyɛ atiefo na ɔma biebie ma mu tie tikiru fitafo mu yɛ kyerɛ yi yɛnkyɛ kyerɛ ɔmo okay na ɔbra te sɛ kwaye no awakɔgye a wo dɔ no yeah sa wo hyɛ ase a wo dɔ a ho den gidigidi pa na wo de do ebeduru ba bi na braba ɛyɛ agye wa home good gye wa home na
eku abrabɔ no ɛyɛ ko na wo ko enti sɛ wo ka sɛ ukoku ho a me de meka sɛ wo yɛ hufoɔ sɛ me bɔ bra na abrabɔ yi de me ame keka me ho sɛ me so bibia mu na pa me yɛ na ayɛ sɛ dia na sɛ me ka sɛ me koku me ho na me yɛ hufoɔ ɛwɔ sɛ me ne abrabɔ no ɛko wo sha wo papa ne omomade omo sha ase ne sɛ ne na ɛteɛ obi a fam bi wo do tie pempem na so wo bɔ na enko na nim yi a gye wa home na wo gye wa home no na wo de fa adwene wo gye wa home no na wo for plans a sɛ hai na me fa na me kote hwe ya next time me kwa me nsa fa wo me ba bie me hin na me fa sure na wo de plane nti ya sɛ okopna okopema na wasa ya tenase na wagye wo home wo dwene kwa kire hu sɛ ba bia me fa ya abi kopemie me nsa fa wo biem ye bo bra wo bra gye wo home na mmom ye nku ye ho. Das yebru, never quit. Sit yourself down. Rest. Go forward. You shall surely reach there. And now we are Ogoromensa, or Sana ya Krobea Asante, and ne eye Yawada. Edru Yawada, eye Wawada, Yankupu Nshao. Onya okese, ontutu one wabedwa fu nyina anso anamo emfansi. And now we are Krobea ye kan ho. And Trumuski, me who say all the way from Germany. Also, Wababe Johnny. And now we umpum to say, Amankwa Boss Steve. A very good afternoon to you, Amankwa Boss Steve. Waba live on eso, or see a cry a Krobea Asante, Wadami Bru, and then me announce myself. Na who say men somaba. Pia, me whom Amankwa Boss Steve, Yanko Pons and your Kesepa, wate. Na untutu one wabedwa fu nyina anso a mo wo ho no manamo enso emfa ensi ena grandpa mahu sa won so aba so ena wie won so ya chiamo akwa aba mo ha wate na ensem de awie ebi wo ho ena wie ai udin abade ye wasama wo ko se na Krobea asemu a wo kan de ye ne kwa so a no ne kwa so a no Yankopon kurekura ye no nso yakomem Kofi Steven and was a thumbs up akra wasemu a waken emu edu badwemba mfa nkwa adwendwen mu onfa ntu ne hofo kire se ebeboa no a kire no na namontuo nansan intem Asem Beba yanim anuanom mienu entokwa ensam no ye kɔ no se ye update mu eno beboa na che se ebi ankam na anuanom ne ntokwa no na emu ehye baako ene se wote se ni nua ba ho kire no wonkran ene ofre ni se nua be wo ho kire wonkran ame obi ama me ni fie ya mete ha me hwe so enti ene yete saade a bra betena ha ti ni nua ne ba no ene okosiesie dan baako mu ene ode ma ni nua yi na ode ma no wate se fie wura eba ene oka kire ni nua nse da bi fie wura na eba enti ene yete saade a me yi unioma de aba begu ba bi a me mete na me ne wo ma no ne me nso me ne me ma ni nyina ye na da nkrum ni nua nse da bi ontene ho ase ene osesa unioma no efie hɔ awo dan ya ye nwie ye wo fie abrosa so ene ode ne unioma kogu ye so ono akwa akotena ono ose da bi efie me na me hwɛ so me nua untumi me ye hɔhɔ beto abontinpunu enti dia aye ne de se sa unioma ni free hɔ ene ni nua nso osesa de kogu nkokobuom afedie yo ya entokwa soa emenka tete asem bi a atwam beye mfie aduonum yenu nie wo makofa aba ama de ofri nkran ba ye no aye nwedwa wafre chairman why pan wafre nsu a atwa wodom ho ahia wo area wodom tie nyina pan wo de agidi nua no ei wabodua wo se ai mabo asem wei wo kofa ba bi ana no de e ba ye me pai me ho achi enei de enya de se me ma ho kwan amo ayesa ti o motete ho a no se na me de me ma wo firi nkran ba senka me ba bebua wu enti se sei na akwa wie de a me de wo be kɔ na Krobea ene na bedwafo anim ono mo ba ye ene wei asiri de wei asiri de enkrobo afidie iso wei bone de wei bone de abeye dede eje he na sidabi eye anuanom ntokwa
but ye kan montam nye obi na abefo afiri nkran de wabakuma se ha tie so obi tru kohwe nkwa ye ntru sa nipa ne hwe owuo eye nuanom asem na asem adua wo mu no ye nka esesi esiesie montam ma montam yeye enti yenko ne yenko dane dua no nti nra die na si nra engine room yonana medase yenche tifo na ye mo makwa ba mra Asem Beba Dabi so bi wa no ye no kre enra after program no na esesenka Friday no na enyamboa echina na keko na nin sister penny ne friend Priscilla no ya no eka se enka nyamboa Friday na beba so na Priscilla so wo dwumadi bi esese okudi wo asaman kese nyakopon ya admo enani chinai okay na je se wo twe mu dia kwa akire nti ye hwedua ne se ne si eda ho na hu hia se ye ma ne da ho animu ya sure enra no ye gina so se after program no ye be kɔ ne akoyi afiri ho no na ɔkɔ no ɔba na de esese ye ne omo ne abusua ne hia no ye ne omo hia so ye nra mo kɔ na nanom anim ye pon ya na ye fa aka na ye kɔ ye kudu na na anim entia conform anu ne ba na manu ketwa okay ye kɔ ye no ne ye dikan de asam na to omo anim dada ti ye kɔ ya na ja omo mi no kɔ tena ase na omo bonkro se ne ye di asam wo ha no mo hu se enfomso na ban na omo tu wo no mo fo ana almost dane dua no ti ye dua na to aso ma ye dane ye bibia efiri obi akomam ma omo ye mane ye kama ekowie yi dane pefefe ama obia ho ato no omo wie ye no omo ani agi wo no mo ho ana omo sere no omo nyanua nti enam se na ne na ese kwan so nti ye ja na kwan ma ono no koi Nyankopon ya adom a ebenada wono mbeba na ye nyina ye hia na de yesese ye de to no ye de ato ama so monka nkyere complainant ne mame wono ne ye friend ne say nyantachiwa ya monka nkyere ne sese wo ba omfa ne mane mra ye mane ya we ode ne beba very good sebe bibia nka papa no enye grede se wo hwe ba bi asasem wei na ne fare bai ene ne kofa bai no free a eye hwa enti mu ada mebru monye sa adwuma na mame meda mo ase ena wie nso enkomo wo yanim owura akwa aba yeja oho te say yamiadum udin de say owura medianga sa di me bro udin di Alex Otu na me fie din di Kofi Otu Alex Otu na mu me fie de ye fro Kofi Otu Kofi wote hen eti yenya no nyenya no de senkran nyenya so de chamso achi he ya okay oba unsu din de say so from Rose Boache me batone wo de ani Otu me batone okuno no me batone unsu ani esa one neti nyenya so ha me batone okay wona wo ye be ma wa ba yanim ha e de asem ne de wo ne wo yira ba asma amamde me yelba no miangsa na mini ha tu kwa akra na meti me yel frame say boy bi wo yefio ye na eti wa boni dua na meti ya no na say nsam no na say fen say minim nsam na chi kakra minim nsam na chi kakra but de na me so a dua boni ba ya de na minim se na me say adan aka wa asem bibia nti me de to mu ofanum se obi abom wife dua yimpa ne na eti nti misra no a nko wonyimpa no na bia ye da bibi o wa ye nka ne nda ne dua no nti me de to mu ofanum mu ofa so ya da etu wa no mon ena yimpa ne kakesai ba kokko na se yimpa ne sisda o ye da o nji ntum onna ne dua onna ne wo yiri dua no yiri onda ne na me so okay nti sa dia me amaba nti aba sa na me ba ne hu se ade ndo esi kɔ no yempɛ ade no bɛkyɛ nti sa ade a ye bɔhwɛ sɛ ade no ɛbɛkɔ mad eye firi hɔ nti ya flag boy ne maame e ka kyɛ si na ade aba na boy ne maame no so ka sa ade ɔbɛ fie hɔ ne ɔne ne ba na aba kasa na ya ade ne dua no ɔba no so sister ankɔ yi ne ba na nyi antum na sa ade bɛbɔ munim ne mosu maame na ya flag boy no na de wo bia no anam so aduabɔ ne bae no ya hwa aka na ya dane
Anunti the buy money. Oh, yeah, Fantini. About chai. Oh, you're a DNA. Oh, you're gruesome. Only a bodiano. Cratch na or bow iridiano. Mocatren say on Nani Diano, the Asem no kind. Also, about you, got 1 billion. Was it 200 billion? 200 million. I'm in Musawa Sem Tobo, my boss. Also, I said, yeah, almost about you 1 billion. Or bet you 1 billion. And son wa Daniano. Idiana or no abo yereno. So bet Dania, or bet you 1 billion. And son wa Dani. Hey. He bomu 1 billion. Say, Patria, say that Teddy and come for you will cream. Any oteta will be yo be big a crabia. Then get any other general uncle child water so. Except Cratch and morning in an etiffy. In an etiffy. Oh, you feel Rama, Munamo hiding. Munamo your tenants. Pachai. And no bear man a ball bedia. Pachai. Your friend say, Kojo. Dear Kojo. You call feel in a friend or Quadro, and I chinky. Dear, I didn't mind say the friend. And a chinky. Well, yeah, Jumawe. Oh, yeah, filling station. Kasagu. Oh, yeah, filling station. Jumana, I mean, baby call ye Juma. Oh, I think say, airport side or airport side, ho. And a chinky near filling station, Jumawa. What do you now, Kununiha? A year then a codubo, dear, chingino, a year then will bow, dear. Bepacho de tiane say, na in native about cum. Mawanon co-win. In native about cum say, enuanum. By me, none on any way, beyond to quanto quasa, in see a malady in be me. Or mukubiana, young one in the wolfie, me kunda or tattoo to quite. Miss me tongue, me damn the quachma. It's a mamma Giania, na me my lady nibi. It is a man lady be me more. Oh, yeah, Diania. Now, ma will be in Nibidi. Sir, am I in free and in native film? Twas so. And see, am I obey me more? And I make a sure and say, and to Coco Muko, my brand free and a car, Nukuno, a car Obano. And I'm going to say, Kumasi and day. A beya, or may go ye Jumaka cra. And because it do better also about back at one. So betting fear but top pampers obey say any say it didn't come on or cast okay. And I'm said aside there on any kunus on your fine. And see you fan to fear him now on it bear money in casa. So you're both fearing money. And I can't say on any kun in casa. To bear man to cry. The lady car say, when you're 500 cities, it's here. I'm so okay. My mother tones my dinner change the dainty. Young come baby, I'm a family man or your money be. It's see, girl, it's a peninsula, your coy. Take off any money now buy or ya ray. Emma, you could find money in 3 days time a boy in a bar me one of the me say, me man is got 500 cities if I enya at nade. I'm so me couldn't you. And see you or my me couldn't ban my dem. I be sana rest me be. Amana. And I say, me name Sabia near any catcher and they say, many money busia was and say, lady Nescana or the age man. 500 cities in the mammy beside the beam. It's all me a dean. And I'm okay, meaning Sabia because my timini and way lie. Timini Sabia will try and couldn't try to say scaro be so one of their manners in the meaning to or me a dean. And I make her say, oh, okay, Matty. It's a boy in the coy. But in that case, Cassam be a bew. Tell one I knew near any car say, Nick say, a Jumana and a Chimani Riani Womuti or Press or Benya store run about to Amayana. She said, when the good I'm so say, Asem Pa. Say, Mammy who says a Jumano and or Peneso. Today be on to quanto quality son can't say, be an you couldn't per se or be quaitma. To quanto when the dream maybe again and per se or be baby beam to honor. May catch a mucunis. Lady Yas and him send any Yasasa. Don't cast a mardy Musuba say, and it's enemy many. Because one tiffy, may they be a mofi. See me many in your tonight. One to one do bread down to quite giddy. Ya that cry, it is be boy. Chingy no and then they rene cookie anajo. If I try. But that a couple one cry. It's also be bo ye prum. See, sorry, as a lady be a or try that ye feels, I think it's a better record. Tobo, mem, twaso. And I, yes, sorry, pay because me quite a year national code, so patan to quana pataya, none a bucket wa.
no according to nya won ye no bole di ebuse ana me gia akra no ti me na me cast oh me tian lady me go na ye oba metimi ne na ka me kan say jai de na wo ye untimi no be ma nko sa time we say me try ya say me boy favorite apuru so ko be sorry ono so wan sorry ana me kunu pattern to kwara na e di eja ho na e be share dem ko na e nyan na e be share dem e ti ko yin lady ni ne call ebre mi kunti won ma ntin koma call no nkoma ni mi kunu ni nipa ko di nti o wi na mi say na de e di asem na o kan say adwoa e papa na say ye ne get ne ba ne na de eche no matana say aka asem na mi so okay mate e ti ye nyan ne e da de mo nti mi kunu so ran mache tu kwan ne camera na mi say adwa me ko echima bo nti hwe sa umpie na se de be ya be mo no nsem be hia na mo nkonko ye dede ko sa ata na obi enifi ge na nkasa omoko ye so ne phone say e na me de me phone ba ko e da ho me use na me de manda ana adwon so fa sem ni se be ya obe frefre de ope so friend ti bi ko hia na aso ase e na o se Rose je phone na me the phone de me ntimi fa nko because e mu yedu ada wo kwan wa se me nko baby a e na me sa adwo hwe yi o ti bi kan sa na me de me je phone no share me ne ma na sa na me koi me be fe ni woni ho sa na wa fa police for kwa be si mechi sa obechi oba na mi do da de no obechi hwan obechi me hwan na ebechi o adwa ni kunu ai fa no chingi no obechi oba na eni ho oba na mi kunu na mi so mi ni ho da dwumen so mi so bedru ye na me call me ma me ho no te be 3 days e na me buy me ba me wa ye konso ni atolite ye ne ye yusu meter baako na mma betu kwanti mi di dwagu fridge mi se me ba ma yi sai ne ma ne de akọ mi rafi na ho yesum na mi na dey ti me ko hwe me ne ma na bibie sisu kama ba light ne mba obi a light ba ti mi pia point na mi ko hwe meters na yesi ye yi ya wa yesi na efim chingi na yiyi mo dem wo yesi efrim metanim o ye fiewura onye fiewura to aso e ma me ne ma nyina san ti ho no in fact me so me for me be fie no me share the steps no ye wo soro no wo sanity ho me kwama nchia no na nyina sign so wana me catch fiewura say ni say na akwakosi o say wo de me njai ma no enti me hu nkoma fiewura ni di ye na papa na ka say na side obe connect am ni papa fro e na connect am ni papa fro ye di etim e no kra echi blay wo no na sa si akoka chwe ni pa na ye ni use meter ne say mimi use washing machine use ni me bebre macro mi use ni me bebre enti omonyi mi film enti amano mo kan hu de bia na wo so oti say mo fa ka say Rose yi ni use ni ma osisi yo awana mi da ko me ka che feran say ni say na bla no enti won kasa nchre no enti ho no ho nkonkoda na say me da ho no ma ene Thursday think say Wednesday we ya etwem ya me ho na me nya phone call na call anajo be 8 to 9 more minimum number na be pick na o say be pa che feran ni say mintwia me da ne ka system na wo system mile na me san pa chan wan ni wo se ne da wuni me kwadwo na me say wo se twie system mile me so woni me nya fa yo wo se twie system mile na twie some de me na some de me na maka o ha na o ka te ne ko e na me see fa na me ka che feran ni say bla no airframe me say ni say no ko no nkasa nchire no me mpesa ade no ne me ye no because woni me nya fine me so me no wonya fine to wonta ne be no ntra ne baby if ever say me intenteri ni ntina wotimi ye de airframe no te wono ntimi nkasa asem na me so fa na me say beda na mbo me kuna mane what threat me if ade che what threat me be na me ku na me yo me hye wase wapa ma busua me nyina sa nipa o kasa na sa wo yi na no a e na onya vem me ade achi ni ne Thursday me to wono mo ye aduane me to ye aduane na bla bi o ine ne ye opposite na wo bo bla ne punu na wo se mpese me no kasa di Rose tebe me ko me wi aduane na me tia me didi wo se ai afi 2026 nipa be wo ye involve na brabom bi obeyinu efri honum na won kan kire me say kwanya me fa so pamo ne yere ene ne ba no obefa sa kwan so ekumi na wahye mabusu afo nyina mini bi kunu eti o kan na bla ne say o asema wo kedi o obi yere ti hwe na wen kunya asem wo se me mfa ho se wo hye dan mu ametima boy ro ba ye dem pese me yere ana sa wo hye dwaaya na bla ne sa still asem no meji ntumti yifim na asem crowd by wo say ade o pese o ka kire me se won kan kire me no afi 22 o mano mamboso me obekumi ato atwene na me ne yere kokoye adwumi ma mbo na amane afi onu so se be stre miska me ma anya se iska na afa amano afi tren so ni kun feru ane ka so beji ni system million no fa kwan bi so frame me ka kire me ka kire ni se wontwia na onu no kalina so wiska na wo fa ntwia no onye feru
eti ade me ma ye na hye ne pa eti ho na eye de na me bisa say na wo ye nyame sa wo so wo hye ma se eti ho no okasa ya na branch mi ntwa so okasa ya de mi kunu ba mu me ma pam ono na yere no bro me so ne ba no kran so bro ye ma no so me kunu wo ye be ma nko ware me betena ade mu no ko antena me ho so oja me wo no tutu kwai bla ni misa me wo ye be ma kronfo adwuma be no nti odidi atema na fe wo be bie me do no wura na bra na mama brother bie me do no wura me dem mo no nti ho no odi atem in fact e shema bufuo enti o kana so me bisa na question and I'm free I said on be ready on so bibia o say record on be share ade a bra na eni meye to ba na ide de pa na e pata na bra no so bigina me gate na chi do no pata ntokwa no na obi epo na bipie na ferance emra se oba yam chiche mu nsam nyina ba na so okọ na wakwa so beda ne duane so one in fact me hu di anti wo ka ade na ma ne bo odua no o ne mi man ka no so no di amema tem na man ka ba o di bi kuru be frame mu no ana me ka sha ne say o ka sa mi kuru nya be na me say o no woni ni gina ho no ma difference be na o mu ntam na say mpokra wo yire buru me so we nya atem de so de wo di beji matan so o se kwasia wo yo ba be o ba 40-70 atem de buru so di mata na me so mi di bi o da mi dem ho no mo na eno obodua eno obo mi dua obo ne say obo mi dua say mima wose mima be yi ni nsuo fridge ma no boda edwa ni nyame na afen so mime pamo na yire ena me so na yire beda me dem ma de chiye ena oyisa ne ma de koy ese mima ono ni sika to be de ma dida me be ni fridge ma no nsuo dida ene ya to nyame se ma fa me maji be ma sika dida to nyame ma fa me kure chi anto edwa na bobo ni bebre na wanom fridge ni fridge nsuo wo ni fridge muda yeah manum ni sure da manum because na ena mo so na yere koy ena me so na wafa uku na chida David ori je no boni bebre woni ne wa asem dada me ni asem kopim se ne yere na because me ye dwe nyina edi me timi kwa krase kwakoso eburo kra besi wo e ma ne yere because me bi kunu no ndidi ne yere di ka benku nyina mo oni ni kunu nyina edi ye na machi mama ne battery mechi saa no no momne ne mabo me na me so me ne ma ne nyina ye na machi mama aso so bi ebisa me se mekuma me ko ye mfantini timisu bi kuru ye mfantini me fa ne se mekuma aprekope ti be ma de na hia unti a wadi uyire ni mu aba hey kana me hu de hia pa cho me de duabo na ba mu nti na ma me di nanim ye de eba se na ba ya e be duabo na de afili wo because me ni wo na asem ni siye se ma boto sa asem no de a e duabo aba mu a se me de mutumi nyana ye de yi firi ho boy no wone o yire ye free pa na se me meti hoi na me ne uti fie han edan na akasakasa aba me ne wontem na makwa akɔhye me dem aka me punatum na watumi anya akokodura bewura me dem ho se ho na wone me ba beko wone boy ni ye free pa na me ni ye free ba ne me ne yiri ni ye free na ma echima ni nti ono o free adwuma ba on kasa ne pa ho sa odura good evening we twam o sorry I be dware a good because ye dware no edware ne ofi o sign ye wo ye ni mu sei ti oduru ye nim no be okudware good morning say ya na me wo boy bi wo to ngunu ase asewo ne ba ne be ware ne ba na asewo enti ye dem utumi be wura a wo dem ho say on say o kasa na o kasa bra ne mfa san kra ne ma mi san say na wo ye nyankopon say o hye wo be kumi ahye mabusuafo nyina ase fa oba ne ntia na me nyem na mpa ma adwoa na nyem na ma adwoa case ka say wonko na bra ne say menye din na me wura me nkodem ti me fa edwane ne wura dem so wana wo mi wura dem so no so gate no no che say no person o ka o free boy ni no ka de o so o kenyina akere me ena obe wura adem no obi atreten ade no anko e portrait na ba ta anko yi case ami ameche no se mekun na ma hyewo ni wabusua nyina ase ade no anko yi case ami ameche no mom na me pese me ye ne sa bae eduabo ni bae na me se ebo obi dua ade enche so na me se bia e fewra no ye peni ni de enko obe gina mu amna ide am ye da ni dua na bia me mom na me pese me hwe me ho ye ofio sa na ba me tirim na me kunu so ni ho nti me nko a airport run about side filling station side ben wo ye ni filling station adwuma chingi no
mean also airport side o I mean nim ohona nka se me fa ho kwan da. Okay. Atie for asemo a eda bema so enawie yi enie. Mesra mompa chingi no emfa ne mame. Na bema oni oba benya asem na obebodua. Omra no mekere yen. Die ntia ema ono nso ebodua no. Na media how many say engine room asemi na anu mehu say sa chingi kro no oba afia ha potna se. Ema mo ka kere ne say enei ono ni owura yi ne yiri emra mesia. Adenti na chingi kro no woni ha. Asem abrante no emi say bibi ha no. Wase se obe han me na ni dua. Tise obehia ba ye ya obespisu ohia na etise ohia no wo sumankwa ho ana antoa so hande o mabi tidi ye pene yenye ni so okay sa no wo kan ko ka kire se okwa kofa na busua ba ewrana ba he owai ena o kan sa asemi ide a kire nti o kan na so oye ne wa kan na ye okay mai tibitu ho na mo ne chingi no be friend wa homa so mo me friend mame na sem we wanya ne maame ho abam wanya ne maame na friend wo sa case we ho se ne ba na bo obi yiri dua maame no kra ne edi kan ne kasa ye chingi ne maame ye friend say o so de adwoa edi on no de maaye no aha na ye fresh chingi na onfa nti e ma ye pe maame ne number se on na ye panyi ma ye ne ni nkomo nti ye friend maame no na o se so kasa asem no woni mu ana oboa boy ne maame no aha na nokure wom ne se ansa na ewura yi beba hai na watena asem no so a o ma fra ewura ne se ne yire ne mra oba ansa na o ma dane dua ne se na ono maame ne ho no na on de ne ho ya ntoa ana ne ho ye nsumankwa afie okay to aso oba na oba no ono no oba wesim se wona abodua na ana ono no ma boni dua aha eye obai na abo abaya yi dua nti ehia o ba no office a aha the following day no aha no so okay baby o ye adwuma no ma na kwenti obebo na ma ne anwumre na and anopa na ya kan waba nti wo chekire ne humu bebre se omukọ ye na omukọtena ase no obusa awura ne se edua ne bekuna na ono maame no no awura yi ka se ani ebekunu nti enu nti na awura na ba ha no nti se ne ba no se ne yere ne firi mfa ba bia wokọ no mfa nti ho na ba obedru dia ene ombehwe dua no ho asem aka nti woni awura na kasa awura ne beba nti ade no wasade asem na ba ne ase nyi ona de bai na ase ena omukọ kirecha asem ni kire no woni oba na di nkomo oba no e kasa no ankoyi na ase na di nanim ede na ba se onhwe ma yenku na ase no nti se abedru ha no mo a ne yie mu ne kwan e befa so e bedane no enu ne hia nti wo ma ne ba ne mra na o se okay wodi wure hu ya opi because we na akoke kansem ama ne ba na bodua na ne ba ne ntesa ne ye se okay o de ma yenti omra ne ba ne mra ne yenti ne ba ne yenti a we kan no ho nse nti the following day no aso ewure ye ma ne koi na o sa bai eduro ne ye frɛ ma boy ne mai ye frɛ ne se still na yenya no na maame akosi sei o se ne ba ne ye adwuma wa anya no nti wantumi anya na amọ na mane ne se ye ne okasa wie kura ne yere ne kasai ama ye ka kire ne yere ma ne yere bo na mane nti se wo anka ne na che se wo boa ye de na maami ba fie boy ne sa ne be ko ye se wo be je ne 1 billion nti se wa ma ye betu ho ana mo bi kwa santima me modua asa wo na wo jeje wo ba ne so ama wo ba ne ye de wo ye nti se wa anya ye be pa mane ama nti ho ana ye awura ye sama ne ko ye de share ne se won ko no mrande no ye pon ye na boy ne ti echi chingi no what to say o ye tuntum be ma wo bodua de o lifte abodi e bi say wo lifte o sia ma twa adwuma na ma twa no no bodua wanyinya Jesus ka krenti wo hu no ho say wa bo say de yin wo so na ketua bi o on sheda nyi abodi e bi a papa bi a enti ye no no be kirekire ni mu ye man kwa man kasa bebre mo anka nkire ne se ne ya wade wo mra na enti kirekire mu no
na ne nsɛm na ntɔ asom e make sense to yɛn ntɔ asom ma yɛn nti yɛn ka kyerɛ ne sɛ ɛnɛ na awura ne bɛba yɛhyɛ ne nti ɔnkɔ na ɔmra no so ɛne yɛyɛ yɛaka ne saa wate na ɔkɔ no akɔfa no abusuafoɔ aka no ho ɛde n'aba na asɛm no si yɛnkan ɛma asomdwe ma ya ɔna ne dua no yɛyɛ ne dɛ yɛkɔdu na n'anim koraa na ɔna ne dua ne yɛ sɛ wo na ɔsɛ ane nti ɛnɛ yɛtwɛn wɔne n'abusuafoɔ obi bɛduru yɛ ne yɛfrɛ wɔ mo sɛ ɔmo aba bɛduru na awɔ ɛna ɔka saa asɛm no akyerɛ yɛn sɛ ɔno deɛ ɔna ne dua kyɛ sɛ sumankwa hɔ anantoa so ɛna ɔbɛhyia awurai Monday ɔpa wo nhyia no anaasɛ ɔpɛ sɛ ɔda ne dua no a ɔmo ma yɛn nhyia ne yɛ sɛ okay ɛyɛ ahanadeɛ yɛn hwehwɛ mu no yɛne awura ne di nkɔmmɔ no na yɛrɛ no yɛfrɛ no na yɛpɛ sɛ yɛhunu botaeɛ nti a ɛnam no so sɛ awura ɛnam wei so ɛna ɛma ne kɔɔyɛ anaa ama ne kunu ne bɛbɔɔ saa adua no mɛma waba ɛhɔ no ansa frɛ kyinge ne ma me ansa abaayɛ wo fie hɔ no a wote no wonni w'asɛm wano dedɛ da amanfoɔ ano saa na wote wɔ hɔ ɛnyɛ saa woyɛ gruhyini obi ne yere ne te ɔmo baabi the fact sɛ wokunu yɛ mfantini no that doesn't mean sɛ nipa no wonim no enti sɛ nipa no ba deɛ ne kɔbaa yɛ ma a wotumi ne ba bɛyɛ tight saa de ma wɔtwe bɛn me no yɛ ba afie fofo na ɔne ne kuna kɔma wapam no enti me ne bra bi ti fo me bu nkotodwe wɔ fam sada na ba ne kwara sɛ bɛ ɔkɔ bɛ 3 months to 4 months ye bu nkotodwe wia fam pabla ya chaw saa obi a wabɛtena baabi foforo sɛ ɔno bɛdwan to ame sɛ ni sɛ nti na sɛ na me hu ne sɛ like na mbɔbra o mitirim enti me bu nkotodwe pabla bla ya chaw saa na wɔka sɛ ɔno bɛte ase a ɛyɛ o maame ne ka sɛ wɔn peledi no ɛwɔ ne nkyɛn nti yɛn kɔ o maame no hɔ ɛtɛ okay bra no so fie yɛ frɛ ne me ba na yɛ ne frɛ bra mai nti maame ka sɛ bra de mai aha sana yɛ frɛ ne fie nti maame wadum ne phone sɛ maame ka sɛ ɛne saa de a ɛne yɛn kɔ yɛn maame ne kɔ pana kyɛw because wona bia wayɛ na de a ne buafo yɛn kɔ ne kɔ pana kyɛw because abɔfra ne sua ɛsɛ okuna gye etu so obɛgye etu ma gye sɛ wo maame enti me fa kwan bi sɛ ne saa de a ɛne yɛn kɔ maame ne hɔ ne yɛn de yɛn kɔ pana kyɛw me frɛ maame na ka sɛ wo maame pa kyɛw ɛsɛ ba wo na oi ɛna ɔsɛ wo ho ɛna me so maame pa kyɛw ma ɔbra mai mu fie ɔsɛ na ɔsɛ sɛ yɛ adwan kɔ sɛ sɛm na wo di ne dia ma mu nsifia ne maame ne yɛ frɛ ne sɛ ɛno ɔsɛ yɛ frɛ nante ɔno adwa ne frɛ nante ba ɔde ɔba ɔsɛ adwa ne maame ne te hen ɔno no wɔ abrem kwa no so minim baby pot ɔte adwuma bɛ na okunu yɛ bepa to electrician enti ya ɔta tutu kwan bepa to ti okunu ni hɔ a wode wano tototo amanfo nsɛm ma no toto amanfo nsɛm efe ko wura hɔ wo hu so bia wa bɔnti ba ɔno no went to no momo ba wo hɔ jimi ba na mama went to no momo ba wo hɔ tinye se bia akwa na bia wo su na makɔ bɔni pum se bia gina boy no wanhye me ba to ne die because me hu bi da na mboa okay obi a oje 1 billion ansana wadani dua die se hey ombisa anse scan o record o se me ba ne free yo mo ntia se me ba ne free o ho ne ba ne re ne ba o nko bio 2 eno ani no de ba o de akwa ba ko tu no de ahwe ne ye 3 o de ko high dine because ono ne free one ka so obegin system million no ono ne fa akwan bi so bi sa me ka chen say binye free ra eti so kare ne ho no benya ontwia enti obeda ne dua na obegye o sei obegye me ono no ka yem say obeda ne dua ne de obegye 200 million 200 million 20,000 Ghana akwaye jimi me hu filling station kura anko ye dwuma enka mesre mu mpanyimfo se jimi sei ya ma ne nya sa adwuma we adofo de enti a me use sa word jimi me nto sebe kire se beba wo so hadwe bi froko menya ma me mfa mani bra ma so hadwe bi hwe wokunu me hwe na wodadin ba wo obepa ahohyehye wo obepa ahohyehye ene wo ne na nka sebe jimi boy we betumi abebo odua wa bra wokunu wa akwantuom no wa beka se medane dua na meji 200 million 20,000 ansa na madane dua wona wo ko han ni fie dan ne yire ba wona wode ne yire ene ne meko to school ndi ama wo mo opa ahohyehye ene wo ne
men so ma no biem hwe wiase wo ho so wo ware be ma na be ma ne ho dwo oba follow the steps of your husband. Follow your husband's steps. Okunu wa kwantuom ene ye frɛ na ka kyerɛ nse ya bodia 200 million one year sabe enkonya ya nko mfa nko han dan papa bi no nko ntu nko nkotenam ana won fa ntu mfirifi okra na nko pe ba bi nkotena enam wa ho hihye nti ene kofa asase bue baaye obi a wabetena fie foforo asemu eni dance ye yentwa bi ne yemfanya dance ye wabetena ba bi foforo wobetena ho a enura ahia woni ebedwa ato awo ye dwa ato a wuwie ya awokopa acha onkasi wona wudi obi ani mu akwane maame ho ama ne maame abeka sebensamfon de akere wo wutu sa na mo ni nyina bo okuna mane ye sa na mo we na wutu na won sebe kwabena ne wo wabodua na ye ka kire krakye no ba betena office ho no mo no utumi hu se boy no wagimi ana anadwene bom bibi ya ye nadwene ekwane a dienti ameka se akwana gimi no enti na ameka se yo minim dia mahu no akwane betena ye nim e wo office ho no sani akwane kasa no utumi hu se nadwene swa wagimi pa wo nadwene enti na mbusa ase wo hye eye clear indication sa akwane sebe wa hye ba bibi ya ye nadwene na be ma wo waware oba onya ne ho ade o woyɛ mfantini no afa na betena santimamu ha wo na asia sɛ woyɛ santini na sɛbe wodi obi ba afiri ne kuro mu aba wotiti ga ni ye anko besesa ne yoma afa aba kan wadwane oh no mo pa asɛm de mambu kunu nom dodo sa frɛ krakye ni bio na hwese ebekwa na se enko bema the early you pick the phone the better for you sani ya wo kan ye nkonsuma nkwa ahini fie se wan hwe ye ye besama Asante hima fie ye kan sebe santimamu ne ye wo no santimamu ha ye modua ye wura wono na asase ne ye ne dia no waka sana asase so ye modua na wo de wubodua yi wa hyeda atwa abo ato so se magi mu 200 million ansa na medane an madane enti na wo adwene pobi ene adwene fu bi de showtrim enti a wo de boss akwada we dua ne kunu ni ho oba bia tini ni kunu enti so waye wade na enya fre ne kunu ana atwema ne kunu mra fato nanim wanya saade na teta ma ni kunu ni ho oba woni be ma ne yebu ne yi akea wakwawura ne dem no atoa no wodem ho recording a oba ha na mo ye ya no mo prepare na mo fantum boy ne ba ha no o ka kire ye se wo bra na entokwa ni si wo ni nanim no sa bra ne hwew sa na obe ka kire ye office ha enti no o ka se wo fa ukunachi o ka wo mu na mebusa o se na wo so fa ukunachi sa bra akro no wo hwew na manya no kre enya no kre wo de aduabo wo mo enya no kre da duabo wo mo me se enya no kre da yo ona ama na yere koi enya na ma na yere koi ene yenya adua no mane na hoye yenya mane na ho maame ana wo hawo me de ni se ye obi asema fom se girl ne beda me dem one two girl no beda wo dem enya wo na ama ne beda dem ho eye wo a wo se call na ye okunu ena nipa no ne kasa ye se nya wo a eye wo a enya wo a enti wo hawo ne se ena odi mechi kwa echi ma no me ma mbo ni kuna mane nyankopon huyemobo na ede ena wiai krakye no wadum ne phone o se mo frɛ ne yere no a sese owura no de ho ahomete se abaya yi ama sebe ne yere adwane afa ne ba adwane kɔ mo frɛ no mo frɛ sa abaya mo frɛ ne mame okay atiefo me ba be ya de bi enti asem ye yi a meka ho asem itie ne yie pa kire se
Valentine Day me pese udi na udi ni yie na eye Samaritan Villa Resort and Conference Center. The American me be ya de binti the America was akobo we mu bia no tieniye na beboa wo tieniye na beboa wo maybe your phone lines wo ho na yafa awarefoɔ bienu yɛbɛfa awarefoɔ mienu ɔbɛma ne ne yere ɔbɛma ne ne yere ne sɛ nipa 9 yɛbɛfa saa nipa mienu yi efiri fiada ekosi kwasiada ananya saa ne menda tu kwasiada mo bɛkɔ akɔ enjoy free baby a wo bɛda die obɛdie kye sɛ yɛbɛtwitiw heavy ene we kura mama nko gina fikyire na mumie phone lines la me anso me mfre bie adentia mesra mu o entimu ntie de me be kan yie na beboa mo Samaritan Villa Resort and Conference Center onom na de odokese the Grand Love this weekend see omo na de breye muntie na Friday yese odo and chill yebe chile na ye di odo enti efiada edi animu yi couples awafo yebe bubobo games ahodo yebe hwehwehwe movies wati ase na ye de ne memene da no yese akomantam muntie o eno no breakfast be koso yebe ye marriage seminars ahodo with Otec 1029Fm any games ahodo cakes ahodo romantic dinner na ye enjoy live band ebe ye kikim enti ye kan 3 days love vibes games and music ena Samaritan Villa Resort ede breye muntie kai se makachiro say from 13th which is echina ekosi 15th which is Sunday bosumi yemu munsentie Samaritan Villa Resort ya ye ka ho asemi ye ben St. Hubert Seminary opokuware SHS wo santase no na chi ene ye wo muntie o enti se wo ye odofo wo ye wani na wo pese oba sa dwumadie bia mesrew gesa numbers na buki se ya ye numbers no 059 69 12 684 059 69 12 684 ye number ba ko edi kan no number to so mienu office line 0322 49 5180 0322 49 5180 kai say me say Samaritan Villa Resort and Conference Center yewo Santase opokuware SHS no echi ye ben St. Hubert Seminary die mpesa me kachire ono no afa die makachire wi mu yi eno na mebusawo ensem edi afrim me ye sure say o twere wo mo telephone number nto wa dro dia bebusawo asua emu ade eya awarefo ena saa odo adie yi saa treaty on se ye de mamu Asem Beba Dabi so kire se mu ade na wa anya treaty bi kura no akwanya na saa ba ma o se ebo de da fom ebo no de da fom ba bia wo pese wo hye ene ye de wo be hye de hia ne so wo be frɛ ye number no na wa buki na adofo da no mo dia bom ama ye de monfa abaya ne mame na mimusa no de da oni awura ye ntemo a sebe ebema ni kunatumi akobo ni dua e demand 20,000 Ghana cedis so obedani akwano na asan afredu no akwano na asan afredu no he be ma wo benya asemo okay ene atiefo munya abotre
na yene Dr. Hepa Plus emonkomo na yene Dr. Bowie pe yebeto aso Dr. Abedu Doctor, anyway, you better Hepa Plus, Pavi Plus, yes. Na ewiase no emu abrabo no adwendwen no edoso. Enti se yenya bi na se no num se ya na boa enipadua no ama nipadua ne nso atumi aka me down. Me hu se PM yes ye nana nom Hepa Plus. Enti anyway doctor Mami Hepa Plus no. Yes. Ubenya biswa no. Okay. Tupaye eni ni nsu. Because enne ye kan nyina na enne da kronkron. Enne ya wada. Eni nti da kronkron se unya Hepa Plus Pavi Plasmos ebinom ya sabre ya na se ubura bibi eton aduru. Uduru ho no ma wo se me pe Hepa Plus Pavi ena Plasmos u pe binu anom. Na make sure say woni frebisa say Hepa Plus Pavi Plasmos na wotwi nyina no wonya bia no mo ana if say abeye dru a ene na bua sustain ye nipadua no e build a well being e maya pomu ankasa e den e kayen tete no a ne ye de bo etu jamu e de tu adru a yaya mo kosamu no make sure say ye ho e be koso ye den no sa na Hepa Plus no pane kayen e koso akayen ebra ni esedro free mutia so enom eme ya ho ye den se ye bodudo no Hepa Plus Pavi Plasmos e kayen enti ye ne a ye nom Hepa Plus no abribia complaints adodo na complain no ye complain bi not because say bia ye so special na emom ye hunu say sabe ye nipa ne ye nipa e die ye nya abofo nso enti ye be home ye be nom ye be didi ye be nante ye ni nipa ebedi nkete hundie bi ye be bom mpu ni mpu ye ni afoforo enyare waso ne nanam framem eninti ye nom Hepa Plus Pavi Plasmos ama nipadua na koso enya hoden ntina na me sori anopa ade ba akwa me dikan se me da Nyankopon ase fi se onu no mankwa na menya saa akwanya ne da Nyame ase bia Hepa Plus Pavi Plasmos yo menumbi se de be ya eduru awia na me nam krom na menya me kwadu bia na me kubensuo bia de beto akiri na me de tu akiri not because say bia me wakoma yare ana me mema sam wo fom ana me yefuna yekese abroso ana sabio yare bie esie me nipadua nim no me no maduro no fi se me ye ni panti esese me kosoa ma me ho eyedin good ene yenuano ma no mu complain me menses ne beba me ntumi nya me ho hwe me menses yawa edi akiri nti painkillers na menom onom Hepa Plus Pavi Plasmos na odi adanse woni ana e complain se be bosomi nsianie bosomi nson fie mienu nie menses ne ma me sha se me nom Hepa Plus Pavi Plasmos ene menses no eflu kama woni ana won die so eba but ababro so 3 days obi die kra de 2 days na esa wawie enso pains obekom sa 2 days no esase be 3 to 4 days before na some man be 3-4 days after na esa pre and a post ono de is elections no pre elections and a post elections o make sure say wa fasa oye onima painkillers eguniyem ene safo ni nyina nom Hepa Plus Pavi Plasmos edru bosomia oyoki good se wa no ankasa anka nkire o se sebi o mebu minsa oye ne normal di ena essence flow kama ede mano ene yenuano mema sebi no mode omho ato Assyria ene Misraim so enom China nro ni so called mema duro no ene safo ni nyina asakire omo adwen na adwensa kire ne say no maduro efiri ni tiri so besi ne naase ahoden eba sika nso atumi aba ne bottom because sika ne bema nti ahoden na wo nti adwuma oye bia no edi sika nso bre no na onya no kwadu nso toto akira wo hunu Nyankopon anim nyam as simple as that sure enna ko ya wada die se oyo oba wutie me ana oyo obema wutie me amede me personal line na eche wo okay frame o fra o se doc me nyare na me pese me ho koso eyedin okay eduro no menom ne sei okay ebia se yare bia fa kwati kwan so abowra widie ni mu a kan yare no ebia se doc me so ade mu na ewo so doc me to ase twetwe me sisi yare na kan ho a me ntumi kura anya hwe doc me kwa kete so a me muni me ho se bread a ye to no is the call left near the about right yes
dog media me ti na dwa me ken aduro no ebeboa me ana makoma aya na ebo me periperi nana se sabio uyo bi a wa akoma yare bi a se de wa akoma ne provocations are who go through no say who BP by this time and can shoot to come nunti obi wo hono doc me BP na wo soro me de dro so still obi kura frame na me machine mate de nsa boka mu say yes na me machine adro no mo aben ne betumi aboa me doc me yefunu no kesia na eye simple okwa akwaje Hepa Plus Pavi Plasmos. Good. My personal line I'll bet me a frame. Okay. 0542 0542 77 85 72 0542 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa manone sabi o nyare so ntiapo ko ese hu ye pa ba wa odi dance se wodie no enkoyie ama woni anigye e wo bi man so awo mesrewo Hepa Plus no pay betumi de bia bro. Okay. 0542 0542 807 907 0542 807 907 Nana rate at which are Yankopon nam Hepa Plus no panoso boa woni e infections. Adanse wo. Say a broad so sure said doc na ekeka me pa e ma sebe me dwonso kra na ehye me me sha se no Hepa Plus Pavi Plasmos no naturally ni padua na ankasa atake care of no akoma ne ho ya doc ekoma me so na me tie mpanyimfo kasa bi asese aboa no de agakwa enja no kwa se firi wo so ama sabi o se kusua nam na num kra na chese etwi ne minim otene de the extent say yoke ne kure so no to me ma ne num nsuo wo no Hepa Plus one say okay e go bia andwen trade say David Hepa Plus Pavi Plasmos oyo ba sabe one mu bebre antibiotics you do abuse say still unya results wako to the extent say ofa asawa cotton na odi abobo chemicals bi mu di gunsuo mu di oils bi just say sabe warehouse ho no ebe kama na niema na abedru port no eba enya baby papa egu enso yes so still emfa bonsi cockroach ne termite ne ade ma ba baby niema na wakra no misrew enye no ne be solve problem na ma make sure say unipadua na nkasa cleansing ho natural cleansing unipadua ne betumi ayama oba wutie me Hepa Plus Pavi Plasmos ko pebinom na wo de se de mekan kwa na wo nse da ne gidie wo ma wo de onom ya no pe watadwi tutu eche le university ladies yi de biom de dance ba mo nso mo de message ne ba thank you they say afamom apike kama na enye student ne nko a e ma me no mo to ade o market nyina de atadwe ne bi tutu echiri e ma kama de mom good onso ya branch a wutie me enkofa China drone fan gu ho ani mase Hepa Plus no pa no de onom ya no ukodunum na de atochiri enra testimony ana 74-year-old retired pastor enfie aduoson nan wadi software twam wakwa homijim na o kanse dog wadro ne de edikan me de Nyankopon ase se onam so e de bae na asikas sie pa no o de ma ni nua sofo a ono so akwa homijim o se ne danfo besra na ofi na Hepa Plus esi ne table so a onum eno ka chen se na onum Hepa Plus nko a no se eno na bua mi o na Hepa Plus ne de eno so da bi nse Paul ka kire Timothy se enum nsuo nko a bi o o yefunu keke ba wo de ye yefunu keke asemu
Hepa plus pavi plasmos Ghana han ye nom hepa plus ne nko awo fa pavi ne plasmos no eboni chido accessories no faka ho na empo oyo obementi obetumi aya afa mpu atakra de testimony na making also mo kwadu no omo kanu mpu okay onfa num entoto akiri okay wase sense na danfo ne kan sa asem no kire no ne life enye the same da what you say so for mama ani age what you say we finding the reason why I can so retired or home ankasa sure hepa plus pavi plasmos misrawo unya binom ya ene kope binom kope drugstore bia mo adwo no honya den ene ye nom because say ya re bi na akekire ye nom fi say esese ho koso ayedin ye nom fi say ye tiase say ye Ghana fo na ye nso ye de eni dudu no wontumi nko so kotitwetwa drone kono drone konom anything ya to ebu ase ye hepa plus no pani ye ye kan hepa plus this time ejina homa pavi plus must hepa plus ni na it coded said you be aka onyankopon ushia roman so for no kanyankopon a o kire nyame agya nyame oba nyame hu konkron no aye sign no e de akire wo de abo very good and it is a roman ni kanyankopon ati ase se niema miensa nyame miensa no wabo din si nyankopon sa na Ghana ni ka hepa plus kire wa o kire hepa plus pavi na plasmos no eno any hepa plus enti enkoto hepa plus nko abie o ye no medro no for your well-being na mesrese oyo batan ya wofia ye ma no kwan no munya hepa plus so mfa so we mu se na Ghana yo mu de ensi uba no apomuden ho kwan yo da bida na me for afidi kese so enye nkyekire we se mistake kese bi abatan ye no se ye ntwa so a ye betwa so aba ne bremu na enye aketu papa man se obatan ne ba ho so nso kata kakra chie no a na wako no makoto antibiotics no ma mixe no ma shiki na ne bananum obi ba tumi no antibiotics 2 within a month ade bone be na oba ne ye wa utua ne carbonisa sebe anopena mi bu baby say se bridge bua anoma akode de anke fa ne ho bi sebe viral infection te se kata ni sa cold no any bacteria twa kan be no mo ukofa antibiotics asan kra be destroy de bua wo ni padua no ama oba na tumi fight other infections cleaning in every wa bra obetumi ama oba no apomuden naturally a fight ya mane ho ade na wusi uba no hepa plus pavi plasmos kwan uba no SS o GHS ompa bi mane no nom na ne ho nkoso nya din na wo twen so obe yare a na obe complain bibi a kire wo tunefo se oye nipa idie hepa plus pavi plasmos nyame dia che no ye Ghana ni jobe ya ne se numbers yi ubegye fama ye ne emfro me ba ne benom ne fama ye ne emfro dok me nyare tina me num bi dok me dia me how no say ni say na tie stroke diabetes e bi kra ulcer bi dok me how nyina ye infections dok me masem ena enko yi kwadu no me de beto akire say me numbers is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 kai say enu ne ye hepa plus pavi and plasmos ene ya wada bomoden kwajibinom ene da kronkron me da see bro doctor na onsempa ode amaye no yani so yani nso age enti adofo ne ade hia mutie ene doctor hepa plus ena matene nka no na sabre ya wa kyerɛkyerɛ ye yi de na wa ma wo nan abɔto ba bibiara wo bia na wakɔ akɔpɛ de fia som 3
mekire hepa plus pavi plus mosono kona kopebi nato bobo ye wo bia nsuo ene ye wo bia nso topaye na wunya bi na se wono no mo no kre me se wo se ebeboa wo nipadua na hoden ama agina brane medin kan so aka kireo se nyankopon ya adom a okena ene ye the D-Day eye good health and love jumadie no nyankopon ya adom a okena ene ye da no enti ene wa wutie meboabo ahoto wo kire se na no a ye first edition no na ahum kan keke oba ye YouTube ni Facebook this one pictures ni bi na dan chen no that day it was very massive, I'm telling you. Now second edition ebe Otec 1029Fm ne by Grace Medical Hospital akabom yesi ye hwehwe unipadua no emponimu wa hoden ehu hia yen na safi we die ye behwe se ye behwe ni ye screen ani no na ye examine wani no maw afi we no ultrasound scans ahodo na chese yaw bia hinta wo nipadua ni mu baabi ni nyina ye behwe na ya hwehwe nipadua na anka so haw bia ebia abe hinta baabi ye show liver function test no ye show kidney na ye hwehwe miaya hodo a wa nipadua na beboa ye check your full blood count no ni ye check your hepatitis B eni ni C ye be test o genotypes ahodo ye be hwese namu yade bi wo ho a wate ase typhoid HIV eni H pylori eni ahodo aka ni nyina be koso nyambo akina o ye ebe koso na unim ni o ma ekoso ne doso na de hukura wo mu ne se de ne bo eden no ye kire se ye chemutu na wo wafafa na ye nso ya fafa wei eya akwanya unya ewo baabia na se adwumadie akina no patututu Otec 1029Fm premises eya ochina anop anopatutu we your first edition na meti abonte fire no over Facebook ne so abehume very good anopatutu tu nonso na grounds na sete enye easy enti akina brantem wati ase se be ya ozu benya akwanya no wa kontem ene ye kan enwom ye be bonyom che ye Val's Day enti ye be bodo ho nwom nom ne ade ne ye de ajejeji ani ama ayefe na se adwumadi a ye bedie enum bi ena Samaritan Villa Resort and Conference Center eta yechi na sa Resort and Conference Center ya ye ka ho asebi sa wo ba ha ye hospitality services wo betumi aba beda adwodwo ho ye spa services ye be miaw na wa watumi o so ho asisi ho so ye conference center multi-purpose conference centers ye restaurant ye bar ye wo garden a ye de ma han for wo outdoor dwumadie bia wudie medin kan so aka kireo se Samaritan Villa Resort and Conference Center Kumase Santase heya na yewo opokuware SHS nachi ho ye ben St Hubert Seminary medin kia kasa asem na kireo na dwumadie a ye ba bedie odokese na ye ba beyo no sa Val's Day ye se wo ne odofo mumra na mume hide out kakra na muma mudono emunye de Chile from 13th to 15th and this is ye kan ebone de da form ye didie na ye di agro na ye to odo honyom ye nneoma ebeboa ma ye do na so enti numbers we ya mebubui buki wo de na nyambo a wonso atumi akwaji wani kwan ya befa so abebuki ene so obefre yen 0596 91 2684 0596912684 and a 0322495180. Afei me ba be ye me treat no ba me kwa home kakra na manum nsuo me ba me bie phone lines no me fa couples mienu oba ni nikunu mienu na mama mo sa free adie na nyambo a weekends we monso makọ enjoy bi twa me na me ntwa me homra apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na se kura Sweet darling
my beautiful baby. Hepa Plus Mr. Yebusi ya no mama hoɔden aba. Busumi pii nie. Menti asie me do. Tie, Hepa Plus mixer. Enya adwuma ɛbɛyɛ wɔ nipadua no mu no. Afei kura na ɛbɛyɛ nwanwa mo. Aduro yɛ ma general well-being. Abusua pɔmudin ho hia me yie. Ɛsene bibia. Entimi ma no mpa fie ha. Hwɛ, woyɛ Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear drone di pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nyina. A pin for about or more manufo. And kwada we ni fie du yenu ka ho. Our pharmacist na Hepa shop. At phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede asie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Yɛ ama nɔmɔ, ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Ɛfiri na ɛkura yi, memma Dawood 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma. Ɛna atumi sɛ saborɔ nso ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi nom bio. Na ɛnyɛ Dawood foɔ yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wɔn a na yɛ sɛ nansan a na wo complain wapɔso wo sisi ɛne adeɛ yi ebi na mede twitwi ya wote si yɛ yo sɛ wode Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na yɛ twi na memene we die twi na memene ai twi na memene wode bibia so firi sɛ rekwaye mu enuom yɛ nu ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodo na mu hyɛ no nso sɛ aduro yi nyɛ ma apemfoɔ abaatan a wɔn ma wɔn manufoɔ ne obi a onya mfinhyia dumienu bibia ne afrɛ 0244886437 and 02016871717 FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum obi benya wo a na firi yadeɛ ɛna apɔmuden nso yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarewa bɛɛ sɛ wɔ ha ne akyire asikyire yadeɛ mogyaborosoɔ kokram ahotutuo ɔde apua bɛɛma ne ho nsu agyene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam deɛ ne nase atatai stroke ɛna deɛ napɔs ayɛ future life smart food beboa afei die aye abusua nkyemfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu saa na diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba o mayi mu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben Sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Ora, bra. Debia. Sanopo, Erio, Enumero, Mehu, Mifia Hebia, no cra gallons go con who be bunsio. If you come out to me, and 2 person tell me, say, won't tunes your womb. Yaw Asante, my man near, and Princess Sunie, number 2 DAB. Nenso Ankusiaga, Bako crad dear, and Quafo you say Akwesi Buoso. Ah, Buoso. Now won't voter drill limited in Kana. Voter drill? Anne, midye, on 1 or 2 you, if you do near, minyawo how bia. Otubo ho no ankasa, metrebo ho drilling, or your pump installation, blowing, pump servicing, no how bia beba boho hono, obesi swama kama. Nasa hoya boom, anuyam, afrum, obetunin tentem, frise, fidi kama wadi yejuma wokumase ha wo main office na wa ahojo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina ubehu won ahojo da aban he mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited mi problem na solve. Hey, Akra, what did you feel to do? Aden.
Nansay, in Sokoduania ye dabroso. Nanin na bomu, a sofomana pai, sofomana pass. Eh, bra, asemna na wakano, nani secret anything. Hey, T, Sister Marco Kofa by, Onwani Akofa, Sister Spices, dear Bajaso. Spices, I would do be a sister dear Bajaso, on any mountain tasem you, sir, who feel upon chia. Good flavor. So, pass all your fish in Quania. Fish flavor. Saku consono barrier. Chicken flavor. Nasa so ye stewa. Steel flavor. Wo kono do beef flavor. So wo panu do atu atona. Ana sa wo pebetema. Enu an so beko edumpampa so. PZ Roma Hill Swami Market. Ena Bantama Market. Enkran so CMB ana Okanshi ubenya bi wo ho. Freyen ewo 0243 535025. Ana 0279140940. FDA aje edwedie nkratwe atum. Adepawre ni krom hade wonkwa na woni madepa no. Piao. Unim entwam me di product fufuro bi aba. Se unya bi a woni haw. Adepa hene no. Ani eyampa eye simple plus. Se wo pe phone accessories, be to say batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessory bia. Se wunya simple plus dia eno ne papa. Afei simple plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia. Choose simple plus. Same kind, se Chrome had dear when he had the pahino. Se me motia quantum na me ho preme. Oh, Kumasi had dear. Adeshamai, yani Dr. Caesar, any dear nimshe. Afei Kejetia, yani get 2 a dear nimshe. Your number near 0244 590374 and 0241 709636. Choose simple plus and on a papa. Wofana se breko sisika ode money fra broje nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me geme Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wo ti bank in 1980 wo moduma penti wo matre wo nkwaba mu wo anya branches maako enwotwe e na wo manya eye 3 mobilization centers enso so aka e ho jumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wo di mu akotene eyie na wo nyuma pa wo eye no ebi enie wo gusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wo ye current account, savings account, susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Wamo Eyebi Ewo Omo Akache. Saudi Sikato such a Dumas Royal Bank branch Bia, Ubetime Yino Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi am de betre madwuma na kwambe na mefoso amesabeka bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, nano dia yedeba abaye juma yefo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omo hihye no ho pa. Ne me hu omo echi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi, omo ben edwa no. Edwa nso omo main station, omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya ase omo ne Methodist asafo no na edinhwe ni mu. Anwraga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asoanse kwa no so ho a. Post office no echi pe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi. Enyina so omo ne Nursing Training College no na edi enhwe animu. Asante Mampon Municipal edidwai omo ben Health Center no. Chechire afija kwa abre omo ben Police Station no. Enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179924. Such Dumasi Rural Bank PLC. The bank with the vision. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya Pay, Bochie Mobanuaya, Bigo Nami Philly, Cola Nana. Otec 1029 FM. Lemon, lime, strawberry, tamarind, grape, orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Bigo,
on taste, refresh your vibes. Sinami chen mami bon komobi min komoni nani de. Odobo sumine dru hobiemo eya pomodin pa ni odo edi ani odo se wonni apomodin pa wenti and Otec FM any by Grace Medical Center aka won ho bom edi hihye gu akwemu ye de behwe ya pomodin. It's the second edition of Good Health and Love. Ye po apomodin panti ya tete niyomo no say who a 50% discount by Grace Medical Center say brabehwe wani wo se a scaling polishing and our so how bia afi ye behwe se de ye sa ene ye brebo ahoɔden sifatie moje mu hwehwemu ahodo cholesterol dodo a ɛwɔ nipaduane mu ene ne ye ha wɔ nipaduane mu bia esani se by Grace die Ghana by na giatu eno nti hye de fiada February bosumi de etoso du miensa ɛwɔ Otec fie he ya empayefo say the ofrudia pa ene piano ne sa hunti abofo maso yasne ebene Danny's Creation, your one-stop destination for high custom printing. Petrus Cake Papa Fee, Samaritan Villa, Ahom Jibia Obenya Wasum Jemapa, Dapalon Medicinals, Indu Papa Fee. Ujima Travel and Consult, wa Quantum Aconfor. Juices Drop Juice, Fresh Juice Papa, Best Brain Publications, Tomorrow's Education Today. Kayo, February 13th, Otec for the Emaya. Good Health and Love. Apomodin pa any odo. Hanyako, Abusapani Abekasa, Titru ni Emano, Emma Monso Moka. Abusapani Kasa. Yo, Abusachiame, Bedasi, Yendi Shea ye, said the Bashir Yan Munyamunti, yet the whole contract Nina Asher, God's Way Funeral Home for one. God's Way Funeral Home in Sudi. What way ye Husia Humpa? Anne, what on my munya brooch a fundaka, added that a fruit said your man for a nim de Parabran, what Yasser ambulance, and the car papa, what if a funu, poor bearers, and Brantia was sure through the march here, and Shin as ye dear, a front taddy, look at the foreign picture roller boards. Video coverage. God's Way Funeral Home. Was sound system. Kete Adwa live band. Our catering services. And when we are new yasi. And was software our Yahoo our MCs for occasion be event be God's Way Funeral Home dear. Just everything under one roof. Abusapani. Where the entwasu view. God's Way Funeral Home noa. I need the right company no. Na ye be who away. Our kumasa safuleba. Kani koko board dano. And share nimuha. Mudruwa mumusa ankrato. Anamon fre 0322 006 221 and 0243 73 74 57 and 0266 1946 78. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, Arofoni adehye yedamwase bru. Yekoya yasan babio. Nene wie mame na Volta Drill Limited for nso ase. Ye kan ufie ho esese wunya nsupanom. Wukro ni mu ana ensu adwuma na opese wo ya. Se de Ghana ha ono mo a enimu nsuo tu yaje wo no mo atum. Ba bia wasase wo ana ufie wo. Se wo Ghana mamu nku a de a Volta Drill Limited ena me kanfo ama wo. Ye be kwa akotu nsuo na yatwinsu papa kroje no ne de amawo se wa man kwanchen fo bia betu na problem nso abamu a ye na wo frɛ ye ne a ye besiesie no ama aye kama obakuma se ahodo da aban a ye main office ne wo ho sunyan tachima ne do ma nyina nso ye wo ho ye number ye 0244 299520 and 0266 43 2210 we da sebre Imuplex capsules Dasebre Heba and Research Center Omedura Odmodiaba Dasebre Imuplex capsules Sedro we sa wono no mo a nokre me se wo se ebua wo nipadua no eyi wo haw yade kodanda ne abenedie efiri mu ma hoto me ne wo ka se yade bia bebo me ne wo ka se wuntini mu twetwen waye mrepa wo nante kakra bi no abre se wo eba na abema waye mrepa wo mpem wa hoden kofom se wodwene nipadua na hoden ho mani gina brane a wawie enti toda sebre Imuplex capsules se dro we eya atosode ne akeka bom di ayo
enti onua wonya binom a ebeboa wo pa ye woda sebre herbal mixture eno nso ye ma de mamaduro se wakote enemu yade bi a nonom se duro we bi ebeyiri nyina afiri ama ho atɔ be ma wo dwonso se munye o dwonso a kire wo kyem to de bi ana dwonso abeta wa ya ase wonya da sebre herbal mixture wawie enemu yade brafo bi abetena wo so no ni nyina ebefiri wafi ensuo ka oni padua na ho ye wo hene ana aminu aba wo nsabuo munye koto da sebre mixture eduro ni ye pa na wanimu aye ho ya wo moja so atema wuntumi ni di wanimu ato eye ni no akoma ebo pim woko ya yesi ebo moja wunya da sebre blood tonica da sebre blood tonic wawie enuanum enu we ya make wo ba Otec femfia eyi a wo benya ni nyina bi na nya rehemu se wonnom nso a ahoto beba ye number nie ba bi a wo wa wunya bia na nkyeremu bi a wunya no eya afre yen eye 0535 01 0442 0535 01 0442 mene wo ka say God's way funua home owo kanipa yabrabo ho awade nso wom enti se wodi hye bi afrim na ope adaka se ye foreign ana local oba God's way funua home abenya bi o grounds a wo ye waye mesiesie ho wode hye no baabi a wode ne to ye mesiesie ho wo pe customized flower na de agya wode hye bi kwan wo pe wisiado ana wo pe ambulance de de wode hye no be ye rounds ansa no akode din ni nyina no ye provide wo pe picture roller board na mfonyina hodu otwagu ana se ye ntwa drone ana normal video emfama wo pe mrantie ye tumi pagya adaka no na body ni dam ni de ne na mu display Paul Beres ni nyina no ye mabi enioma nyina woto a baby a wo ye de bebrew se wo pe MC for your wedding ana wayi a ye provide o po sofo amana be ye barrier service e de ama odihie bi ana wawade e na wo pe sofo amana be chira so a ye be ma obi ye wo live band nso a ye bo e de mo manfo ye ton suit odihie a wafiri mu no suit a wo pe ye be ma obi ana wo wontoma a wo pe so opam na adigya ne kwan a ni nyina no ye yebi God's way funua home adofo ye beboa wo ama wanimu abenyam ewo wayiyom ye wokumasi asafo ye ben labor enka ne dane a eye kokoboard dan no ye ne no ene di animhwe ewo labor ho wodi ewunya duo na wo ya yera kra na obusa se wo pe ankra to a ubehu yen ye number ye 0243 73 7457 ena 0266 19 4678 ya Bolivia Enterprise wokumasi sofo line alignment on multi home ne dia nimhwe anuanom ye the future life smart food ena eboa adasa me pa chaw eye aduane aduro ya se wunya bidia ahoden mapa ena beba oni padua ne mu wo yade nanso ye aduane vitamins ni minerals aduonum yensa ne wom amino acids edum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahye aduane mu matontwom de ye ketia be kire wo yade mu kire ye yemma wa aduane aduro ni na yade no enko so for line alignment kumasia ye ne multi home de animhwe ye number ye 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 Nyaminsa Wom Herbal Center abrewa basna de ne da no anuanom maame no ni din ne honam se ye frɛ no ba seniade meka unya ye funu mfa ngo ba ebi nso wo wa na nye oba na bema chimato bia ba enti wonso ntumi nyemba maame se dwene ho na ba seniade bra ne nkyɛn obeye moduro abrewa poso na wabin odoma nkoma chenade se wo ye bema no aye mrempam enamu yade bi na etete wo de ye hernia ana prostate mu no anya haw hepatitis B ana ye funu mkro bi no anya wo de ye secret cell stroke de wato from etire haw de hye bi ana koku wo de branya Mensa Wom Herbal Center abrewa ho no omwaw abrewa number eye 0246 45 0718 oba se paase bodwesa ango ebua kwa se paase bodwesa ango a eho na abrewa basnade ono nso wo and sister spices enso ye spices a se no an ya agi atum ye kan ono mo de sister spices iba ye no omo track record sister foods
Oma na de sister mackerel buy. Na sister spices die nti ameka ho nsem na mbege kire adasa ene se eye 100% natural. Nti waduane a wo ye no, aduane no ebeye de na atumi aye kikimu a. Unya sister spices a wawie. Na wunim baby a wodi fa bia we get you. Yeah. Yawo ni good flavor. Yawo ni fish flavor. Yawo chicken flavor. Yawo stew flavor and yawo beef flavor. The openo chusu. Uko daswa kase me persistent spices. Upe biatu ana upe biato. Bre kumasi ya dumpampa so. Bre pizet Roman Hill so amene bant medum ubenyabi. Okwa nkranya CMB ni okanshi ubenyabi oho. Ye number ye 0243 53 5025 and a 0279 140 940. Na 3P garlic mixture nso ye duro. Eye Piwak natural health for na this duro we yaba wo. Oni adasa ni duro we secret ne say natural garlic wom. Enti so nya bi na so no mo eboa memogya di afurusa ne kama ewo nipadua ne mu. Wo sori anopa wo dendenden. Wa wutie mi a wo pressure enyina yie. O cholesterol wosoro, we immune system name function ye. Wapone waposo sasabro to de bi kura wo hono. Wunya 3P garlic mixture. What 20? Baby to no bi akwa abenya bi. Your number is 0248 92 8824 and 020 100 0021. Asasu herbal for onom na akofa kubi herbal powder no aba. Be ma wutie mie wo mbe nsem de eya ma ho hian. Da bia na wo ha obey wenum atoso nka anya kwan so abekọ nanso oboso emo ne obe omoa me onjetwe kakra onjetwe die ada ne bubefu obetwe ate no oho ade na ho dinim bepe kubi herbal powder se wo de na da ne 2 minutes ya eno no ye mfa mmobra oba na ni nye na kwabra ne wo husane wei wonim so oba no ese so ono nso ne husane no wo de da bia wo weni a omo oba ne nweni bi bepe kubi herbal powder oba ne be weni bi amo awade nso aye de bra Otec femfia ha Asem Beba Dabi before ne ho beto kubi herbal powder ni bi na wo de onya okube nsu a tufura oho kanum na de no nom ebeboa wo ebeboa duro ne ye pa oba misti heba brother require wo mromu benya bi o call Fred Mens ne Colinac eno so Ice Town wo benya bi of Ata drugstore wabu akwa Fodia station ho ebi ho of Ata drugstore ba ko mfensi adankwa ame oba Roma asore no ho nso ebi ho Fodio heba e wa Asante be kwai Smart heba e wo boase Top Amazing ono nso otafo pankro no kubi heba powder eduro na eduro unya bi a wawie sofo a wode eduro ba ye frɛ na Samoa ne number eye 0244 166 602 and 0243 50 5775. Say ya ka say me try senka jataba no mbenya kwadwo chingi ede na mame kwadwo chingi dia wadum ne phone afei ne yire abaya na wokofa no free infantemam ede ne ba kumase ha se oware no empna twemu ono nso de say savana ye frɛ no ma call ya kwadwo chingi afrɛ no aka kire nze wonum ne phone enti ono nso edum ne phone na owura no da na wo ba ye nim ha no se wo hwɛ krache ne nkasa ye mu a utumi hu se ase bibi ha na dwen ya ne ha me pa ya ne ha me okay se die yanya no savana nie oba savana hello ma hey ciao ho te say ma me yo asem bi wo yanim ha na oba pa wudia ba be piembi ni nyina ye duabo a ye se be ma wo ne tie na ne na wo ye frɛ ni kwadwo chingi wabɔ ewura bi ya ye frɛ ni Rose unim ge bi a ye frɛ ni Rose amen unim no na ne nyina na ti wo nyanya aso na wukunu dua a wo bɔ ye no according to girl no o se obodua se enam ono so ena ama wo Rose we free ne nkyɛn e wo nyanya aso e komfante eno na me pese mi hunu sa nyanyam bia e yampa saa se enam Rose so ena wo free ukunu nkyɛn e komfante sesei baby
enam rose so ane na bra na wote kumase ha no yesi ukunu ka se menye adwuma rose na dada wa se ye adwuma ede wo call ba bi ko fa anoma eno nso e yampa rose na dada me se mi ko ye adwuma ya na me se me pese me ye bibi ena me na discuss se me minim hasa ena me na discuss ye ena me say okay or say okay bibi say metimi start with jewelry and the any little amount be metimi start with it ena me say okay and say ye kokum before that na asem ni mi kunu ya konto kwanti no ko ni fie and say ye kokum ena me ko fae ena me buy na wa be fie ena ye hwehwe enyoma so ye ko echi nti ene ewuma ba onu rose no nkomo a okodidi ena ama be ma na ejin se rose na ayesa because anya wona ma miska se me fa nkwaye na unzo ko ka che be ma se wona o ma miska wona o de didi nkomo se wona o ma miska na je se wona wo support me se ade no nti onu rose ni nkomo didi ena akofa sa asemu ya ba onu rose ni nkomo a okodi ni enchanto so ne ya waye ne onye ya one man waye ne ho ayi a okeka no na ama ema ne buefu because me obeka che me say me kuna ye say no na me say ade nipa no ade na aju mu aka na aseben go wo so dem na nipa na kotu asha so so no obeku what say ukuna bodua no ofre ukunu ubisa ne sa ade no abo rose dua me kuna abeka che me say ni say na rose aye oso rose aye dey oso aye dey say ni ye dey ba so ndi me this ankomo no because ono be complain mama and I rose I just think na rose also be complain because ono kind me say me fiti ya na ma ba be bisa rose everything because me rose me ne nam se say nia me nim rose be dia o ba e tu se didi me ye didi a se say nia say ni bla na say den yo me so je enti ono na say because me kunu be chemu as and rose and rechi na quite to say me bisa na wofa no be flame na bisa na say dia no say no say me kunu say na rose so na me free na nchen dia ene wa boni dia na ho no ma me musa wo ho de hia me ba wo kura de dua no nka ho tobo savana wo kura de dua no nka ho ba de nyina so a wo kunu me kan ya papa na kan ye no metio ka plano be ka say ni say na me say say dia ne nya rose nti onto na age because na anya rose na ma miska sa me mfo ka nko mikom and I say rose na edi mi sike mu za me nko nti ande nka onto na age but idi ho na rose ni se me nka nti andra me frɛ me kunu na me say me frɛ no ne esi bia no wo de so nti na ma mi say ye guso ye na kasa sa nti akoma na ye den kra me nim akoma ye nka nti onya abotra ne na kasa o bra ne bla o se ne wo fa no o fla mi bia me ka che so munya abotre me na ya fa ya asem wo yanka me fla no so savana and ya ma waresem enti de atie ne se de di kan enam rose so na wo free kuma se call ukrom mebo enam ne so enti wo kura de wo kan sese nka ye sa de ne kura nka rose ne nto na dwum na wo giri se de ne wo ho onu rose no ontumi nka enti na ebia wo suro du abo no me kunu oni rose enya de because of asa sa etwia me ne ko ya nti asa mo nse dan ye fine nti me kunu say de no pon adwuma ono ni fie on time be fie obaba fie ko mantem nti pon adwuma ba no ne Francis oni na ho so ni na ho no kwa de agoko bisa ne say if you are say ni say you nti asa no kwa obo na agyen asu fie no be di nkomo ana so be di awasem na so wo kwa ka say so sal ne ka be an ntimi ntua ene ho no minim nkomo amudi ba minim rose se ni obetinya ayira asem aka ana me say enti o kan say ana me say enti say enti sa dia so boni dia ndi obeji sa aska no o fi ontimi fa ne banko so enye ye kan ontimi ko han dan dia ne ono abechi sa aska na ma no enti o ma minim ne e wo mu ntem ne rose akwa kan because mi bi kunu minim no wo be kan aka ne den on respond but wo ya ade bi
na wa reacting nti en sa na tie na ukura ka kira o say so obeda ni dua na wo gi 200 million e de free rose wo aka kira minim Asem e wo de minim Asem meda se ene wada age boy no gen na wo na wo no ono na ye frɛ no 21 enam rose so ena ma gen ni dwane free ni kunu nkyɛn ni kunu ne bono ntokwa 2 enye rose ne bo ni dwetire rose wo akogina ba bia akoka sɛ wo na ama gen 5 million ekofa ne oma o te se gen ne ka metie wo akogina ba bia akoka sɛ wo na ama gen ni ska me boa me de boa no ye se me ne de ko kromu ne kofa ne oma ne kwachima okay enti gen ne se se ne ye se wo na ama me eko mi kromu a enka yiwani kyerɛ sɛ enya wo ne ma enam so ma wo ko ni krom na emom bibi wo ho sa bibi na ewo ho no eno na wusuro ho no antumi anka enti die na ewo ho me ba che bibi eni ho okay yeah madinki asa aka kyerɛ o sɛ duabo wo ho okay na wo kwabna ne utumi bodu aka sɛ meji 200 million akwa no na dwene ka no chingi no na dwene ka no in the sense sɛ oba yanim ha no bibi ha boy no and ne maame enka sebe oye ne ba ne yodom enti saa enko no a de ne ba ne beba ama ne ba no nke ebeboa no psychologically chingi no there is something wrong with him enti baby oye adwuma as filling station ne kura no filling station for no problem because oba be ka kire me manim I was there oba de chiame was there Jakwame eni jataba nyina were there and wo ka kire yen se ono kura no ni o ma ha no no okoto aduro muntie o okoto aduro ennom ikura wangu enti na maye madwen se nke ne wo ba ya kimia me hyeda mo ma koto furu adan na wo ma hwie di nsu afra na ye de ama ne se wo pesu owu wanyenom no onwu mi ehwe enti maami a wo betumi bie na no kasa asem wei na sebe fane bra na yemo akoda no yenya na dwenem hu adwuma because na adwuma no ye as filling station wo no ananum ton wo so okokọ ya ade ma ye pamo no ma obetena afie 2 weeks ye be kama na wakọ adwuma na ensem basa ye ma ne 30 minutes more than 30 minutes krache ne kasa ya na se mo a oka ye no a make sense badabaya we ono ane pe kontoa ne pe ena ahoma eso ne kon nti dua wo mo se no kure bi wo ho ena wo di isi a dua wo atiefo mo ma me mamu treat no badinki aka kire se ekire nyankopon ya adom a ena Otec FM ye ne by Grace Medical Hospital akabum me mo number ne kura manfo start fro enti me mamu treat no awarefo wo ye bema ware ni ana oba ware ni a ubetumi afre enye mema nko a ema no munsum ntumi mfre bi na eye Samaritan Villa Resort and Conference Center ena ema 2 couples oba ni kunu saa mienu na omu treat no eye very heavy o koda ho ye begye yani ema obi amfre nsime de ne so o frɛ si so amintumi mfawo ye be book games ye be didi enom ne ade ni nyina ye free ye be massage enti wo ne wo yire ankasa de ni gi ankasa ena mobenya eye Samaritan Villa Resort and Conference ena ye amaye menka omo ho asem bio de medinki akadada no pinche ha na boa me wa ha na hunu se bibia ye kama we number sa me de fa calls no eye 0505 224944 afi 0505 225578 awarefo nko ana mepe afrafo a wudi kan udi de say na aka se free he na Krobea why ni o Daddy C o ka se free he bo baby aka se free Daddy C na Krobea me was si aso de me o mampo na beda na watumi afa ayira ko eye fiade ya o me da o ba no ene bo yiri din ka ho na ye ntro
You Nana Krobea, maybe Nana Anima. Nana Anima. Okay. Enti Daddy C and then Nana Anima and Daddy C Afre and Womudimu. Daddy C, question about Samaritan Villa Resort and Conference Center. Yadin Kiaka, say one more beye or Dokesi Jumedi, say weekends are air bay. So be per se obuki na okose Jumedi bia. Kwine ben so ni pan befa obi buki. Daddy C. Yo, Nana Krobea, whatever ma, obi person of Samaritan Resort Conference Center. Wọ́n wọ̀ sẹ́ndì Hubert seminary ẹ̀kiri hɔ a yẹ́ òkùnkùn wà ẹ̀kiri hɔ a na wọ́n nọ́mbà nsoso ẹ̀yẹ 090596691268 wọ́n nọ́mbà nù Nana Krobea. Repeat number ni bi o. 059691268 Nana Krobea. Repeat number ni bi o. One number no yes 059691268 Okay, and a number ba ku bi o san ye de numbers na ye mienu. That one number no office number 03220495180. Sa repeat second number ni bi o. You Nana Krobea. One second number no office number 03 Ama the boy na ama second number again. Second number no 03220495180. One office number. Second number ni wrong. Second number ni wrong. Office number 03220495180. One number no. Wati. Second number no wati. That is it. Sir, repeat second number ni bio. You Nana Krobea. Second number no office number, office line. That is 03220495180. Yeah, that's it. That is here. Second number no where nyani ye. Enti that is see. Amfa. Hello, within the sign na kasa free he. Benjamin Kofo, me kasa free bebu. Bebu, what's your floor say? Benjamin Kofo. Benjamin Kofo, boy, you ready? What you ready to say? Popia Mary or Mary Popia. Mary Popia na yire no o bebu. Ye di nkiaka se dwumadi ayi odo kese e na ebe koso. Se o pese ubuki na ukobia. Numbers be na abefre na ade akobi. So pese ubuki na ukobia. Number ubuki na 059 61 91 284. Mpacho number no where nyawo. Say timu bio. First number wo boy timu bio bobio. So number no ye 059 61 91 284. Dabi where nya yada se where nya. Ofrefo a wugina ha ye fra say. Me pacho ye free Grace upon. Grace upon o ka say free hey. It's new site. Ukunu de say. E pacho e friend Moses Ajemai. Hey, mesa kosa question na. Me say odo kese adwumadi e be koso wo Samaritan Villa and Resort no. Sa wo pese ubuki a numbers ben na abefre na watumi abuki akobi. E pacho numbers no. First one is 059 691 2684. Correct. Second number ne you say? That's why 03224 95180.
Correct. Yes, Samaritan Villa Resort and Conference Center. He found one more. If I told more Pokuari, SHS school next you pay. Correct. Number ya wa fresi sui. Ye be wie dwumadie na ye be bobo Asem Beba Dabi before number. Obe frɛ e de asisa number ne so wate. That's it, nothing. Piafo. Hello, within the say na kasa free he. Hello. Ye fra o say wo kasa free he. Dacho, ye fra me Johnson, ye kasa free Kochi. Johnson. Kochi Johnson dey. Ye fra Johnson dey. Johnson Boatin. Johnson Boatin Kochi. O yiri din de say. Bazel me din de Juliana Boatin. Juliana Boatin le yiri din no. Yese odokese adwumadi e be koso Samaritan Villa Resort and Conference Center no. Sa facility ayabodin se wo ba ho a. Enioma be ene ye e wo ho. Bacho omoye massage na omo sanso serve ediane different kinds of dishes ro. And omo sanso ema odo omo kire odo ho enema. To bo wabu mi no di otumi bom ye nsa kora me de be ma wo. Ye massage nipa baako. Ye no anuane e serve restaurant eno nso ka ho de etoso mi ensa bo baako ka ho. Yeah, serene environment of which me aba omusam ewo rooms ya kama. Okay. Me de bema first question no. Afei second question. Ye din kia ka kyerɛw se Samaritan Villa Resort and Conference Center sa weekends we omu di dwumadie kase bi. Eye di adwuma no omu die. Also mo be screening. I me teach me. Eni pe bia mo apa na ngasa no mo be a lot na fa ho. HIV bia all test ahodo na. Dabi enye ho a me enko be bi foforo. Yeva. Ono nye ho. Ye de ye ncheke ye de ne ye dodie. We nkotumi kan odokese ne kra keka enkam de ma no. But enye hwe. Hello, your friend say na kasa free he. Yeah, so good afternoon. Your friend say wo kasa free he. But I'm kasa free and dey go line. Don't tell you your friend say. But your friend is going to be Florence Ejewa Bokrudi. Abranti Information Center ni Krodi no. Okay. Samaritan Villa Resort and Conference Center. Say ye kasa adwumadi a won mo ba bedie no. Omo de numbers mienu bi e na atudwa. Se opese obabia, obefre no aye booking. Numbers na boboni mienu ma me. But number is 059 69 12 684. Second number. Second number is 0322 49 5180. Correct. Second question. Yes, sir. Woba Samaritan Villa Resort and Conference Center. Omo ye nioma bebre. Sa nioma omo ye bomu miensa pe nako. Nkaso lembo etna no omo be screening. Screening. Okay, omo be our couples seminar. Wanya question ye. Me say. Odokese adwumadi a odmo ba bedie ne danchen. Enioma Samaritan Villa Resort and Conference Center eye no de omo ye no bomu miensa pe emame. Etacho omo ye restaurant.
ɛna ɔmo san yɛ massage wotumi san kɔda hɔ jaja kwa me yɛmfama no na sɛ wakeka miɛnsa no nyinaa ada na wopɛ sɛ woyɛ impartiality wa sɛ waka miɛnsa no nyinaa ɛmepa kyɛw sɛ si nneɔma miɛnsa a wose Samaritan Villa Resort and Conference Center ɔmo yɛ no sɛ si so ma jataba jataba wontie bi ka Mama Krobea ɔmo yɛ massage restaurant wɔ hɔ a aduane bia ɔmo yɛ wotumi san kɔda hɔ do a home ɔno ɔbɛfo wotumi kɔdi dɔ okay jataba uhune say okay correct enti woni abrante information center mo nso manya say na ewe kura de yemfa bio me pa mo chaw ni se mana wo mo fra ye nso na awi ni ayayi o ani amo amu ni ye na nipa mienu monye sa number we na mo mfra sisi ya Grace upon oni wukunu Moses Ajeman na beko ena Florence Jewa wonso ne abrante information center mumienu na mutwai monye number we jataba Asem Beba Dabi before number monfre 0536 22 2554 0536 22 2554 mo be fresi se ya na mo ni jataba nso abonkobo medamo ase wunya wo ba bia mimiti ha weekends meda o enso hwe o wan se mi treatiu treaty ne de ehu hia pa mabedwafo ebebem enkomo a ye boy se ba bia akeka akwa akuduro no enie yakwa mi somo nana me da se awura wo de wo na asem ni gina wo so pa wo ko tena fie ho edi nadodo se na baya no be wadamfo Savannah o ko tunu be patron nti edi nadodo se wo ahoho abeta nadodo se na wo be wadamfo men betime di be 6 months or 7 months ansa na wo ye wadamfo otim be wura wudam otim ko wura ni dem me patron yeah na wo mena se Paul gay ho yes kire se o si we kasa dodo eja menya asemisa wo wawura mu no 3 minutes na bia ma wo me kwa no ne ho na mpese me hu na hwe onwu se ekumasi fie mutena no ye tena no nimdie mu ani yansem sabi me woni wukunu akotena fie bi ma muti fie ni mu uko ho mpo afa na wakotena fie ho obeye wo pese obi ampe wasem sam se de me hu abaya nu o pese obi anka se oye Rose je oyo e se nanum kuro na oyi ma no Rose je oyo nipa ye kanfo udu afro no wachacha na ye pe se wuti abaya ye se na okana wo se minim se de Rose be si akasa tio obi a wo se wo bon no minim se de Rose be si akasa nti asem ne nye no kuro wetu ya polish ama wo hu se asem ne ne kuro ko wono nam kakra ohuye ohun se de sitie mfo nkomo bia me di no fam kuro wo se ono ne we kwa chima Rose betimi ni oni ni kunuma di nkomo sa ono oni ni kunumo adi nkomo ofon so sa anti ofisa adwen be na odwen fa ho nti me gina nyina nyuma na wo betimi se me di meti wei me se me dwene me ho wakotire ko yini mako na ponche ne ati hu fifire sen o se akokaka be kan kunumu se wo ni kunumu no wo ye innocent o mpene wa se mo ubisa question kwa e so be ya no nti nipa be sei uko ukunu wo mpene wa se na oba ye de bia wo wura na wo wura wasi wo be yi so o me fridge nti ukunu ntimi to nso ma honom se bibi be ba ne fra ba ye na mama si kire na men kan kire ni se bibi be si pa ka ba ma nko anka tuo ento bare da ka tuo ento bare da hwe fikese ma ko tira wo me se na me minimum bi a otifikese hwe ni kunu anye ko homa nto nyina duru e ma ni nyine ye aduane woni de oye wo de kropota be si adu ho ena odi bidi egu no opa jeja tu ena odi server ni nsuo be si so wakata so se obi hunu ni ntwomu ti o mensoma no aduane wasue de wan fa sie bonti wasue de ko hye dem na ofra ne masem mra otupunu kure enso hwenim yeso hye utimi yebi awisi ya kuza ba nche obi a ba yere nshi yo wona wo se wo pese obi an kasa wo ye
me na me de ko adwuma me na me de ge sei me na me pesa onko ye adwuma enne wo so wo yi bonu aye wo se wo kasa wo na de ni sika ko fa no ma ba wo so ko kan ba bi se wo na wo bo ni dweti nti ka nipa na wo su na ko hwe nkwa na wo so wo ko wewu wo hu se de wo si tie nyina na wonim sa brante na wo ye no ho be ma no chingi he wo ye no ho memma sem sa na wo ye ho be ma bebere ba ya na ye kujawo he bia bia odi owuram ba we twa na ekura ye frɛ no poma bia owuram bia odi ba wo twa na ekura pa ye frɛ no poma ni maame na ye no minim sa ye ni maame baba akopɛ no a wo ma ko ntima ye ne da na me akora no onum bibi obenum bibi wonum biribi na obi a otumi ka se menum aduro kura mangu na kanne ko ba ke be ma na aduro na owu a dia na house e ko aduro no mu hwɛ na no woman akonya bebre kasa a ɔka ne nyina na ensisi so me te wono na mehu ababa ko sekura wo na asem mu jeje ko bodua sɛ abaya hu na ko bodua me bodua na ma gi 200 million ho de akɔ handan wa bawda dan na obo ene ohu de woyo ni adwuma na woyɛ no mesa adwuma wu an sɛ mesa efi enne ya wate saa akora wenkan on pe ba adwuma ne tena sɛ hwɛ ya kakasie bi ena obema adwuma na bebɔ kakasia pa na wote oba office wote asema na woka ai sabo de me kokora na mbo me ka na se me twa wi a me asema woka bia nyansa bia nim wei ono oba wo na ne maame no so hwe na oba tan pa ahwe na ye ga inji room frɛ no e frɛ ne maame no me ba no de on de sa na wote wo ba sa na wote oh sɛ ba asema maame ka me ba de sa na wo no te nti so oba te se ya bata oba te se ya je ne ka kyerɛ wo so oba tampa wa wo ba so oba te say ya de na e ka kyerɛ wo me ba bi o bia no minim sɛ o tie nti o dum no phone no sɛ on pene ton na on pene no a enka yampo no ko wadwuma sɛ de na na oba ye no enka yampo no na o wuma ma te sɛ o de dwanto ne nam sɛ ni ba no me kan kyerɛ na ka onya sɛm ni fia sɛ wo he na wo yi o sɛm bebere ba ye bum na no ba na me fi sɛ ko be ka sɛm papa bi de akyerɛ yen na ka ne ya ka sɛm no bɔkɔ na so on penisa onum bibi so wo de ya hwe na no so kasa hwe na no onum bibi fa no nkofo no mani bi eni ti na obo ne yire no abaya wo nya ne ho ade wo di ne hyedam no wabo no na obi nyino ma unkunu a wo se mi ko bodua hwe wo ye ko no kwa ni be ma ne papa wa ase no mpo onye wa ase mpo mpana na wo twe ne papa ene ka se krache ma abaya no ba bi na ade asa e bi na bibi asi wo fa nyansa nto ho sasa masa ko bodua na ba bi owo no misiri brebre man kasa owu a onfa menko medase mesumedas ene wadwenkyere ya kan sebe se ekrobi wa ekrobi toaso kwadwo chingi se ekrobi wa ekrobi toaso unless say ebia wunim se wunim duabo ena wan hia me wa ha enhia me wa ha wunim bibi simi bibi panyini sabe dia wote hɔ a wobehunu no wo akada aketo a wugina hɔ a wunhunu nkanka ne wa wunim kasa wugina hɔ a wunhunu enti wo dia tena hɔ use your bottles adwekra ye fre the can bro for say coconut adwebro for the say fa otobo adwe use your bottles to crack adwebro for this palm nut use your bottles to crack palm nut asem na ye bibi na bibi aye bibi na ade etena ho ne maame no maka not na ne ye be fa not na ye mfa kendra bia kendra de se so not na ne ye be fa enti use your bottles to crack palm nut tena ho mama meni eja Abraham enkasa eja bri akwa majo so na Krobea mpacho na hot say nyankopon adom me pacho na onso e nyankopon tuni ho de se bolis awoba no good enanso ye yawada bio nkwasem eduru yawada seya ejabire ye ni usia wafidie so ye ni usia nso seya sebe enamoso ama de nanka nani da so asanse wo ko wo no ene wanyankwa hwemami a obeto ties wa wase ye homa wi sananka doctor declare no da bi aduro no nka wu anu okwo nenso ene mienhwa ade bi enamoso nyankopon aboa ma na nyankwa ene eja Abraham waso ye no fa ye wura mu
Jo meda wase na Krobea otumfo nyankopɔ wo nhyira wo na wo nhyira Otec FM etiefo ene ahwefo nyina ya frame eja Abraham me se na Krobea kan me di nu brane habama ne sare na me de yare atotowuro dia doctor fo adwane eja ho dia asofo adwane eja ho dia nkramofo adwane eja ho dia akonfo adwane eja ho no ene on de toami a nyankopɔ na me so de habama ene nu brane o de tu ase ama wonye wa ho odin na sisi ya na Krobea adanse kakraka bi ewo santase ba bia SDA asordan wo no na dia bia me kan se nyese bia me de do ma obi na ma be gina video no me bo ni pakro di da bi ne ni pakro no ma me kwan se me nka dia na ma be dia danse na ama no papa na your friend Mr. Richard na Mr. Richard on so okotena brochimem kakra na obae na nisisi na chinkase ne toase ama yale nam so ama na kanani enti wodi ya chinia masese ni hunum dwa no sisi ye ne ya nti ontumi nante na last 3 weeks oba na yere ne bae wodi antisewa nti won so menchia no ene ya ho sa aba ho antisewa ne bae na ni ehuna de ye na ontumi so nante ne nine sisi de chinkase na wodi ne bae na Mr. Nana Krobea nsiranka nyame se me de adroma no Israel nyankopon ne me dance ni sese na chinkase na ye ne nyina jai ni sisi ye ne ya ne nine na wotwe na sese ontwe na se biem otumi nante ba ene ne yere ene ne ba ya me de drama no ndi da bia me ba me busa se opani ye hyase se machine ye de ko so yi se ne ye hu ye kan o se sa pepepe na oba na Krobea o Johnson tentem ni sisi so ye ne ya na ne nine ne nsa no aye tititi ne nine ba ko de benkum no otwe na se na wose na yase ne ya na se kura de na Johnson tentem no afide Johnson a wochim ansa na Johnson no aba ama na chika se ne ya na ne bohye no enti wokɔ hospital okɔ de bia na ma bonusuo na ma diagnose na mo se wonya ulcer ne de bia herenum yakotwa ne yamu photo yese ye frade no endoscopy yes ulcer o mama ni no mana nkɔ na wose ya ka na de ntia obu na enuagu na sum ni se wakɔ ba bi bebrebe abibido bebrebe a doctor for amwa no enti we oba mwe mpo no na akwese ni Yaw Asante wo be so ahwe ni nyankopon na me so me de do ma no sisi ne yew na chika se ne yew Johnson tentemo mbe mbe ohihyi no ense begu ho ni nyina jai ni fa kwanya so atumi nuanom mema na amrante ne fu sense bia begu be ma ho Johnson tentemo sisi yew ya ochinka se yew ya me so enfant na fie bra nyanka se wachini ana mpenfo se etrenti ya yenya achesoa ba bia wakɔ nyina wo manya unya maja bra ho ti braja bra ho ne bra ne behwede nyankopon ebe fa so aye nana enye no nko mfa no mane shahanza number ne ye 0242 76 48 35 and one bium 0242 76 48 we WhatsApp o amanoni a betimi afrafa so na fama obusuani bia o amanoni number ne 0549 10 15 0549 10 15 Kumasi abonti so ya mi ohwim school junction ho Barikasi road anase suofo akwaska se obesi wo ohwim school junction ho usi wa ka kire pragafo se o kwa Eja Abraham ho anase frame number me de to joy wo nkran a me woda koman abrewana na wo sunyan so me wo estate doctor kire kwani wo pe be bia felegas no wo de busa wo na na frame number yi se o pe Eja Abraham se obedru a se me number me de to joy card ye de be ma no eguso se nguso a anya me ha nana me to aso no sa papa ya me bondi ya Mr. Richard yare ne ba no san edidi no ho aba na ni so eti amana ni so ni wisi sese nani ba kono kra ehuna de ye na maame de ne baaye che de ko enu che machine a kire nyina na me se opani me wani edo se nti kra na obaaye na me de edo ma no me se onyankopon ne me dance fo se me boa nyankopon ne me dance fo enne oba no me se ne yiri na chikeke onkute ne mu na Krobea me se me ho adwiri me ne ono ano wona nti bibusa na wo se nani ba kono sese na ehuna de kra asta se de ehuna de enti bi ya da pagya me nsa na bibusa se de na ma ye wo so pagya wonsa na che se wakata ni ba kono de ehuna na start ehuna de enti me se me fa kwenye so aka kire o ma mu tie me a sabi uhuna de kakra se so torch light na uhunu ana obi gina uhunu na eso uhunu ani mu ye say yes a glaucoma and I said even a better one so and now when any prusio a so cow a so wow a yaw hinny
Mr. One no nyina say koko wo de fabra na na me ya say me say me de me oba me ma odura de begu ani so say wo me say wo vedo no woni so emma because you sika na me hia wa yaresa sense wo doctor abrovudo no ye de ma say begu ani so na bibido ya so ahwe ye nim say tumi ni yare na say bedu so ade na wo so tumi so wani ha obi a wo de fabra nyankopon na me so na obejew so sisi na wachi na ye yan so a wo so me so fabra me nu ya ma mo so tie me sa na mo yare bia ye omo a no so bi odjonson tentem ono so sisi tumi ye ne ya na chika se ne ya na ne na na titi na trust tweno there's a difference o man say oba no ebetwa ne bra anase ebema se bibia besi na wodia no anase bema ne menses no emeye enye sa nia bema ne hunu no sa na oba ne behunu nti oba so am pedro ebetima mo nya stroke ebetima wo video ma show I friend burning sensation no bema no so ebekuma ku bema no ebetima me ya show rubber as a process ebetima do what to form as a stroke nti wonya nam yare ne bia emfa ni agro betima kasa se yare e kumri pa no about 75% anyina ye enam yare yi ena de ba na a doctor for na hunu nanso eno no de mo no ye dia wo mo dia mo man tie mo na soro na se aduru atumi kum wo mo na tu yare nyina fim da bia me ba me kam se bibidofo nyina omo wo nro na mom omo de na soso ano na de ne de atu ase kum mo ano e ja Abraham tibi se wanya nam yare bi na wo de achinya na nkwa he wo de hwemachira kwa wo ba me no beto nchia me se usika magic fire we ho se me de duro ma na se nam yare nkwa ankwa Bajusika, a bar, me yes can on Mumpo, Mamako baby, no aqua, no quite say and pat me dear Doma on a free with me so and 400 baby. A Janambano, never Jabra Metra, number is 0242 76 48 35 and Wabium 0242 76 48 35 and our WhatsApp no 0549 10 15 80 0549 10 15 80 yo nana me to us no obi a wo tie mi a wonya yamukro osa wakoye endoscopy nyese wonya osa obu dwa wo yamu dwa wo tese ontimi di emu tutu he me ne wo to so nchia kwa tienie Bajusika nti ose bia onya wo de akine nko wo de brade be so hwe me si adana me de do ma wa anwumre me mo twam ko yira watafre obu ohihye wo no enhihye ubiam ambe kodi spice e to nyina afi de betima wo betima di sa ne manyine nti onya yefuyare osa hwe jabra me kira kwa wo de ye diabetes me see me mo oduro bi ebesiesie o pancreas no na produce insulin na manipadua o no mer for me biam onko wo mpane biam insulin mpane bi no wasa tie si dadam ntimi saw ba bia odi akwese wo diabetes ene na kofom ade be kina aba eduro no chese e mane kofom kakao ensiesie o pancreas na so ped ya eduro etu yare asia ped ebesiesie ni padua na ade ntumi biam ene jabra me wonti diabetes bia wonya me to me safro se fabra odi ere hepatitis B odi achinya da bia me ba me ka wa police pani bi e frɛ Mr. Samwa ni nua na okɔ Canada yesi wonya hepatitis B ya me na anko me dia duro ma na boso me na otweme ni e free say o Canada ene wo ye adwuma de be hwe busiafo ene ade tifie na hepatitis nti ontimi tu kwai say Ghana so adin wo de boy mo ti bra ne mo oduro ntu hepatitis na se ne tumi tu kwan misra o tie me wo de ne de osa there be hernia maka osa nti wo de ne hernia sabio wo gina ho a na abegu hwuom wo ye be ma no wo sori a na abegu hwuom wo da ne kɔ wo sori a na be fon wa ase wo da ne kɔ wo ye oba wo de na be fon wo ba no so ana se wo mfe ana wo furu mane ewom so me se obi tim guzam se manya hernia papa it me slow we oba wanya hernia be hye ofuru mane be fon wa ya ase be fon wo ba no so efun wo mfe ana wo ye be ma so abegu sabi wo hwuom ana se efun wa ya ase wo da ne kɔ sori aba he mem wo do me se onum bi na wo de bi sa ni nyina be na ni se ama ni nyina afim wa wo tie me wanya kokrama tonu from breast cancer and I be ba me see honorable man so covid ma ni feel na madam bito honest say US ono be to me credit quarter is ni na ma me your friend man Linda ni no for no me see mo amhwe mo TV awros dem mutumi no for atwekọ ensegun ayetum doctor so obetwa oncology department o ma ya anye ye okopia US abochimem na o team nka e wo afidie so me man na dro say e no for no fe nti say aya akọ na say ewurade empelfo say de o ya ahwehwam de papa ne sakwa na ka wo ben ha ka me no kakra na wo agbocheti me nya bia no me saw wo breast cancer na jo bia bedo onufum aye den emututu emukikaw atwetwa o motuom ama won sa na hono ama wo tika say ya si ebetwa me se emaye ntwo ton ye twa be sa basan se duesi wo na obuso onya hwe enso to go se be fefe me so se breast cancer nko no nya bra na jabra mo do man sa ne ma nyina nane ya bia ha wo ami mo so men ka se ni wo do hwe jabra mo chakwa me pacho man ka odi ase manko si ase memre da be na o twa Valentine say on the 14th me say na Krobea bro nyai me to ton niema na me se me no mo so kuntumbi na me di
di maya no bronya good and the drew new year no sa me start to tobi me start di maya no new year na valentine ye be e kokko valentine eni fufuo me se ma top brazier ma top panties ma top underwear ma top spray na wo maya mienu bi me se valentine me di be di wo mo valentine me so e kasa me ko me see full stop wa me nyema no si bone e twi kasa me see full stop wa na kwa me adima no si bone me se ma toto underwear perfume brazier na valentine me se me gagi maya mienu bi me di be di wo mo valentine et me so man si boni say na answer me di omo ye valentine ki say me no mo suruku duru na basa be man mo ya dem na ntra ba bia ho na basa wo de pim na de pim na de pin di wonu nyina de bo so atwum okay Abraham and I say man dia we ye good we ye brutal valentine be ko ya be di wo suruku duru good na what me dia pim edi omo valentine je number no Abraham sorry number is 0242 76 48 35 and wabium 0242 76 48 35 where your WhatsApp with my voice note with my cassava so with my tap 0549 10 10 15 15 80 0549 10 10 15 15 80 80 Kumasi abonti you ami ohwim ye Balekasi road and I say suofo akwaso school junction ho kasa opagire Abraham busa plagafo no na frena ba no enkran me woda kuman abrewana na ba nanim wa sumya mi wo estate doctor Chirakun ba bia fele gas na me se oba na say number wengu wa enya Abraham ahwe numbers na wo freno say negu a na Krobea amen arofo eja Abraham ena enawie yate denka no na nawie nkoma woni abedi de aka eyewo wanamontuo ya wobetuo se woni opanyini yihia na yade no sene ayewo no one ubompu ni mpo a yankopon so nam ne so obeboa wo ama bibia nso aye fine good enti ubetu anamo na awiai awodadie mu nchia nkoma udide gifty adoma chekua ena wiai obapa wanya afeko ede aka onfie ho na neye wawodai wawodofo papa bi wade nyina kwadwumall of Otec FM marketing department se wo fasa kwanya wei so esre otwedi amponsem hira na ho bambo ni nyinkyere ne nkwa husan se ne dopa enkan. Happy birthday to you, Gifty. God bless you very much. Another one to you, Udi the Ferdinand Osei. Don't want to see for Pablo at Tonsu High School Junction and a war. And when you are feko aka won fear ho. Na Big Ben ya wo ye NDC Asante Regional Communication Team member se Pablo ene ye wa wodai osre nyankopon hira na ho bambo ne nkwa husan se enkan se Chedumase Rural Bank PLC ye wo se Chedumase branch ebe edwa no edura branch ebe GPLTU da no Kenya se branch no e wa abrosan se hwa akwa abri Kenya se yi Anwunaga branch no e wo jeni dwom Aboabo branch no post office na chi Tafo branch ne be crab 600 anamo free school no bompata eye adum branch no boss FM chi ho ena moizongo so second station ye wo ho ye sika Krobea adofo ne adehye ya gidin pa na yaduma pa ye nti ena ama ya gidin pa account bi a opeso obebie bia no bra ye nchen susu de savings account current account corporate current account ye wo ba ko e friend me bada ache tugu akwada ni ti so ebebo ano fixed deposit ni rate ne ye kama money transfers ahodo ni nyina ye bi se woni ye didwa na wo pebosia ye boawo ye number ye 050 168 2737 and 050 161 7924. Eya mumia no bigo soft drinks no ye wo bigo cola and ye wo bigo orange ubenya o perfect vibe onoma enamumini mu kama
sip bi a best bi ama pure refreshment yewo ni cocktail ni apple coconut lemon lime and an strawberry dwumadie bi a wudie no eya atonsa efre bigo drinks na ebeboa Trillium Industries for ye ne de aba ye number ye 0322190877 ena wie awurade fie heba center ye de Kumase Kronumbo sie Red Park ene ye wo onua so de ho boye ne a baabi atokuro dawo nipadua mu bia no eduro bewura yade etete wo de wa na onim tibra Dr. Manko anchen na ye moa friend wo 0241093915 kai na hye den so se kira Yankopon ya adoma good health and love dwumadie no baso Yankopon sha sponsor se tayechi Dapalong Medicinals Amansia Rural Bank PLC Best Brain Publications for Yankopon sha mo pa na afi Samaritan Villa Resort and Conference Center mu nyina ayedamo asie bru Yankopon sha mo owura ona ado yereba ha krache no enne enkosi china se wono mo ama anamon we sesi tuta mo chi no ibetu di aboa wate okay ye jamo kwan sabre di adofo moma ye na Dr. Kashin so ase na ye mano happy vows day in advance echire Nyankopon ye adoma kokko ye nyina ye behye ne ye hia mo ewo Otec efia ha ye damo ase